Tɛtrɛma da bɔdwuam na mogya redi yɛn mu afiri saneɛ. Nkakra nkakra nkakra, May bosome no, yɛrepem so de kɔ yɛn anim ansa. Ɛnnɛ ɛyɛ ne da a ɛtɔ so edunkron. Sɛ wohwɛ berɛ no a, awia nnɔnmienu aba apɔn sima no 24. Ɛberɛ aso sɛ yɛtena ase awia yi na yɛde agodie mu nsɛm a yɛato din sɛ Liberty PM Power Sports yɛbɛwuram wɔ amanfoɔ kuro so. Naawɔtwe awieɛ games ahodoɔ no a ɛna ɛtumi atwa guiɛ. Ɛnkyɛ biara na five major leagues no ne nyinaa nso ɛreba n'awieɛ. So far wokɔpie mu wɔ Italy a, emu ayɛ hyehyehyehyehyehye. Egya no asɔ sɛ kumoo. Ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Ɛyɛ Napolifoɔ na ɛregye de asi wɔn nan so, anaasɛ Inter Milan ɛbɛtumi agye league no de asi wɔn nan so. Naawɔtwe awieɛ, ɛyɛ draw draw ɛna wɔn mmienu nyinaa ɛtumi nyaeɛ. After the game, nsɛm a coaches ɛde too dwa nyinaa awiei, yɛbɛda ne akyire na wo nso woatumi ahu deɛ ɛrekɔ so. Ɛnkyɛ na transfer window nso ɛba abɛbie. Players bɛn ɛna wo team a wɔsɔpɔte no wɔn gu so wɔn ne wɔn redi ho nkɔmmɔ. Wei ne afoforɔ bi ɛka ho ɛwɔ amanɔne ɛna saa berɛ yɛatra so a yɛde mo nsɛm pii ɛrebrɛ wo. Yɛba fie a ɛfisɛm dɔɔso. Ghana Premier League Matchday 31 yɛbɔ ɛnɛ nnɔmmiɛnsa yi a yɛbɔ one game ɛde yɛfiri hɔ. After the game, nsɛm a coaches ɛde to dwa nyinaa no yɛbɛda ne akyire na nso watumi ahu deɛ ɛrekɔ so ɛwɔ amanɔne ɛne ɛfisɛm no mu. Mabadwafoɔ no nyinaa tena ase. Champion man Bugatti mpaapaa mu hene aberanteɛ no ɛnɛ wasie miam afa no sɛ tete na Prof Oily Professor in Sports ɛba no sɛ amanɔne nsɛm a ɛtwa gu nyinaa no ɔno ɛna ɛdi mu akyia me wɔ ɛnyɛ ɔno a menim deɛ ɛkɔ so amanɔne nti ɛbɛkɔ na Prof ɛde amanfoɔ kuro sɛ nsɛm agu hɔ ɛde ama yɛ. Na Sports MP nso yɛ seated a awia yi ɔbɛte ɔno nso nka. Media ne ɔben Robert Losky na ɔnan ɛne yɛbɛsɔre so na afei dwumadi ɛwɔ hɔ no nso aba bɛtoa wo so. Wokɔ Facebook a, ɛyɛ My Liberty FM on Facebook, YouTube, My Liberty FM on YouTube. Mepatwo wo deɛ no sɛ ɔbɛhyɛ like, fa comment ne to aseɛ na yɛnya adagye nkenkan ma ADB ɛna ɛyɛ ho adwuma na wo nso no wɔahu deɛ ɛrekɔ so. Yɛnwuram ɛwɔ amanfoɔ kuro so ɛ na yɛnkɔtie hɔ nsɛm a Prof ɛde ɛbrɛ yɛ ɛna wie. Plof Prof. Aloski. Good afternoon, sir. Ɛyɛ good afternoon. Sɛ biribi abɔkɔdeɛ yi. Wɔyɛ alhamdulillah. Nyame adom me ho yɛ paa. Yɛda ɔbɔ adeɛ ase. Sɛ wo so ho yɛ deɛ. Onyame adom me ho yɛ. Ɛnɛ yɛ Monday. Oh yeah. First working day of the week. Fantastic. Edu Monday sɛ deɛ adagye ne po so. Monday deɛ otumi sɛ adwuma ayɛ anan mu ɔhye paa. Ɛnɛ ɛna obiara nso si miam fa ne ho sɛ tete no. Na amanfo ahwɛ suit. Oh yeah. Ɛnɛ bank managers ne Pentecost elders. Ah, bi mu deɛ Pentecost elder hɔ. Sɛ ɔhwɛ ɛyi deɛ no a. Keweti. Oh, okay. Wɔsɛ elder paa. Sɛ ɔno yɛ Pentecost ni ti no. But metwɛn sɛ one day obi bɛ dress asɛ mad commissioner wɔ ha. Saa. Ei, ɔmo suit ne soso. Ɛne deɛ sɛ nkɔ kwan wei ano o. Mframa gyina mu no masa. Ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Na mad commissioners menim eh, hwan na na mo da advice no? Ghana mad commissioners. Ɛyɛ wɔn choice. Asɛ ɔmo trousers ano ɔden. Trousers no soso na suit no. Yes. Ɛno nso mframa gyina mu paa. Mewɔ baako bi wɔ ha. Na Nyame yɛ adom a ɔkyena. Okay. Me project de ato Facebook so na amanfo ahwɛ. Ɛyɛ trousers na yɛ canvas. Ɔmo fa mo dodo. Na nsɛ kura deɛ ɛyɛ. First deɛ na ɛyɛ too much. Hey! Na ɛyɛ too much. Sisi adeɛ ɔmo ahofasuo no yɛ. Saa. Ɛwɔ ɛyɛ ɛyɛ. Na me nya mi mi na me hu so. Sisi akora deɛ ɛbɛ manage ɛyɛ. First deɛ na ano ɔden. Mad commissioners. Na ano ɔden paa. Trouser paa. Oh yeah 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 trouser. From mo na mo deɛ. Ɛne shoe a wɔn bɛ hyɛ na ano tententententententente. Ano ɔden. Ano ɔden. Ano ɔden paa. Ɛlɔ ti nsɛm wɔ hɔ. Oh yeah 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 yeah. Yeah. Na sɛlɛ a no. Emu nsɛm te sɛ. Yeah. Mene sɛ ɔbɛbɔ yɛ nkɔmmɔ pii ansa na badwafoɔ no baa yɛahwɛ because aka one game. Aka one game. 78 79. Yes. Wɔde aseɛ 78 79. Na ɛyɛ nwanwa sɛ ɛnora obiara Napoli. Yeah. Ɛne Inter Milan obiara bɔ draw. Obiara bɔ draw. Hey. Lazio against Juve. 2-2. Yes. Dabi, meka ɛyi Inter ne ɛyi no, Lazio. Yeah, Inter, Inter Lazio. Ɛyɛ 2-2. Ɛyɛ 2-2. Ɛna Parma ɛna Napoli. Napoli obiara goalless hyɛ bi. Draw. Hɛ, masa, league no mu ayɛ dɛ. Na ano ɔhye. Emu ayɛ dɛ paa. Alain sɛ minka the last time a Italian Serie A no yɛbɔ season a Oh, aka just a game na yɛnya hu champions. Emu ɛyɛ ayɛ den. Sɛ yɛnya champions ɛwɔ La Emu ayɛ Liga, den, emu yɛnya ayɛ champions Premier League, yɛnya champions ɛwɔ French Liga ɛna German Bundesliga, nti the five major league centers no ɛsɛ yɛaka ɛyɛ Italy, nti nsɛm wɔ hɔ. Yɛde bɛba na ɛno aso Barca nso agye trophy no. Ah, Barca gye. Yeah, Barcelona Barca nso gye. agye. Ɔmo sɛ fata sɛ ɔmo gye. Ɔmo sɛ fata. Ɔmo ayɛ adeɛ. Ɔmo ayɛ adwuma paa. Ɔmo abɔ adwumaden, nti ɔmo agye, yɛbɔ ɔmo aba so. Nti nsɛm a coaches ne players ne gya a ɔmo fɛ mu no, ɛyɛ de yaa ne ɔmo atwi bi agu ɔmo nim. Ɔmo kɔ high street ɛkɔtwe kakra agu mu mu. Ɛho hia paa. Nti ma yɛhu deɛ ɛkɔ so ama amanfo kuro so. Nice one. Alright, abusuafoɔ, yɛnkɔ na yɛmfa nsɛm a ɛkɔ so nkurɔfoɔ kuro so nso mfa mbrɛ o, ne pepeɛ nso tumi yɛ kama. Yɛnyɛ ntra se deɛ na kyɛ sɛ four wise men no yɛ ɛne yɛdi dwumadi nso pa yɛto dwumadi nti sɛ ɛyɛ PM Power Sports nyansa nketewa koraa ɛgye no nyansa kum o, ɛti ɛgye nyɛ so deɛ bɛma sɛ wɔnyɛ no quick na kyɛ fm on Facebook, Mali Party FM on Facebook, wobɛtumi adɔre show no na nneɛma nso tumi kama mepaato pii. Ɛnɛ sɛ wokɔ YouTube nso a, ɛno nso ɛyɛ Malibert FM on your YouTube, Malibert FM on your YouTube nso wobɛtumi adɔre show no kama na nneɛma nso atra wie pɛ. Eti TikTok nso ɛyɛ Malibert na pepe nso tumi kama. Eti pii ahyɛ aseɛ na This was a few minutes ago. Let's go to what's happening live right now because the staff are coming. Eti 2024 2025 a ɛyɛ team a yɛfɛ FC Barca, ɛna ɛnɛ sɛ wokɔ kyɛ sɛ ɔmo nso wɔtɛmi akyi ɛyɛ kyɛ sɛ Spanish La Liga Santander ɛnso deɛ som na sɛ no a ɛna ɔmo present trophy no ɛnso tɛm ɔmo. Eti ɛnɛ mu ɔmo Facebook no so ɛnɛ mo nso pɛw celebration no, ɛno ne nyɛ ɔsɛ nketewa koraa. Lami yɛma mo Pedri mo Raphinha, aberanteɛ fɛ Robert Lewandowski mo ne yɛ dade kyɛ sɛ no adi ani gye ne den na wotim sɛ squad no ani agye yie papa. Eti no a nneɛma nso tumi kɔ yie. Eti mo atim a yɛfɛ FC Barca yɛ ɔmo nso wɔtumi agye ɛyɛ trophy no ɛnso ne ɛsɔ mu na so a pepe nso tumi ka mɛte wo nsɛm pii ɛnso ntim a ɛwɔ dwumadi so a ɛnya nsa nketewa koraa. Ɛyɛ 20 ɛyɛ 2024 ɛyɛ 2025 no FC Barca ne wɔn nso tumi agye ɛyɛ trophy de ɛsɔ mu no so a mete wɔn nsɛm ɛnso ntɛm a ɛwɔ dwumadi so nya nsa ketewa bɛma. Eti ntɛmpa yɛn kɔ na ɛne Barca team no se ɛne ɔmo mpa dwumadie pa na mmom ɔmo nyɛ goalkeeper kyɛ sɛ ne pay for ma consistency ɛnneɛma nso pɛtumi kama na ɛne dɛm yɛ titiri sɛ ɔpanin a yɛfɛ Emiliano Martinez a wɔyɛ goalkeeper team a yɛfɛ Aston Villa, ɛne team a yɛfɛ Manchester United, ɛne team a yɛfɛ FC Barca, wɔn nyinaa nso nya akwata yi a wɔn nso pɛ sɛ wɔn nsa nso pɛtumi aka no na ɔfɛ Argentina omi kɛyɛ Argentinafoɔ ti World Cup no na bɛrima yi ɛna da goal post no. Emiliano Martinez aberanteɛ no masa nkyɛ sɛ yɛn keep clean sheet party a wɔn wɔyɛ kiko wɔyɛ super ɛnya nsa nkɛtwa koraa. Eti yɛn dwe sɛ either sɛ ɔbɛkɔ Arsenal anaasɛ ɔbɛkɔ Manchester United anaa team a yɛf FC Barca, ɛyi Barcelona team no na nneɛma nso atumi ɛkama. Eti wei ɛyɛ Emiliano Martinez nkɔmɔ ɛna yɛn tia mete wɔn asara ɛnso ntɛm a ɛwɔ dwuma no so nyɛ nsa nkɛtwa koraa. Ɛpɛ de four wise so yɛnyɛ ntena se a yɛgye nsɛm pii ɛnso ntɛm a bɛrima mpepa yɛn kɔɛ na fatia ka toto so na yɛnti nkɔmɔ sase nɛ adagye ani pɔ so koraa na maame nkɔ aberante a yɛfrɛ Victor Osimhen na Osimhen bo ɛnyɛ asa nketewa na aberante okosi akan ɛntɛmu team a yɛfrɛ Galatasaray ɛwɔ Turkey mpɔtam hɔ na Turkish league no yɛfrɛ Turkish ɛyɛ Super League a na kyɛ sɛ anim nso kɔ yie paa. Nso team aberanteɛ a yɛfɛ ɛyɛ kyɛ sɛ Victor Osimhen na ɛnɛ out of 40 games a ɔbɔeɛ kyɛ sɛ wɔn wahyɛ ɛyɛ 30 ɛyɛ 6 goals ɛntɛm team a yɛfɛ Galatasaray ɛna wahyɛ 7 assists kama nso tɛm mo na Turkish Cup wagye, Turkish Super League wagye, ɛna wɔsan so Turkish ɛyɛ top scorer ɛyɛ ɔmo league no. Eti Victor Osimhen yɛ wɔ si ɛka ntɛm Galatasaray ɛyɛ loan ɛna ɔkɔpɔɛ from team a yɛfɛ Napoli yɛ ɛnoa na nkɔm nyɛ nkyɛ sɛ goal, nanso na aberante yɛfɛ nkyɛ sɛ aberante a yɛfɛ Victor Osimhen na wɔ bɔ so no ntɛm Galatasaray. Eti apasɔpɔ nkyɛntɛ de de tabi drop pamani adade na sɛ Samuel Eto'o no wɔn ntɛm mpanin a yɛfɛ no ɛyɛ sɛ aberante a yɛfɛ Victor Osimhen, the Nigerian international. Eti ɔno nso ɔkɔ team a yɛfɛ Galatasaray na yɛn nkama kakra ɛna mɛ team a ɛwɔ dwumani so a ɛnya nsa nkɛtɛ koraa ɛne nane gye wɔ take paa. Na mmom no ɛnyɛma nkyɛ sɛ United ɛyɛ Chelsea ɛne teams akɛseɛ wɔ bia nya aberanteɛ a wɔn nso pɛ wɔn ntene nkama. Yɛnhwɛ sɛ mmerɛ nso ne nkrampɛ nso pɛtumi akyerɛ na yɛte wɔn asɛm nso de ato twa bɛrima. Yɛnkɔ na ɛne Losky ɔmpanin wɔ te TV no soro sɛ wɔhunu na ɛne asɛm ba bɛrima tie pebe tim ne yɛw wei ɛyɛ aberanteɛ a Oh, okay. yɛfɛ Erling Braut Haaland. Ɔmo akyerɛ dɛ na ɔmo ayɛ ne saa anaa? Yes. Anaa ɔno ana akotwa ho? Dabi, problem ne baayɛ no sɛ ontumi nhyɛ goals final games emu ayɛ den ɛti ama no. Ti ɔmo ama n'ada ne oluman by Yes, ɛwɔ force. sɛ ɛmo twa ne sakola. Hey, we wa wɔle hu sɛ dɛfɛ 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 ɛy se na kooti anka ɛnyɛ o. Ade ne nyɛ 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 nyɛ. Yes. Hey, Eti wei ɛyɛ Sakola Erling mfata bi Braut mu o. Haaland. Yes, ɛfata no wɔn ho. Ɛmfata no. Wɔn ɛmfata no. Dabi dabi. Ɛ ɛmfata no koraa. Debi a n'ani akyi asoasoa ne Yes, ɛha deɛ atwe paa. ɔbɔ Sakola Na wonim ɛmmoa. sɛ wakɔ eight finals ne nyinaa wɔn hyɛ goal ni a six. Hey, Eight finals. Afi bi esan. Afi bi esan paa. Afi bi esan paa. Eti ɔno ɔkɔ final e difficult sɛ Ɔno ɔbɛtumi deɛ nka ahyɛ. goals nso deɛ bɔn no ho. Yeah, but final goal paa deɛ Ontumi nhyɛ. Haaland ntumi nhyɛ. Ontumi. Eti Ontumi. na na ɔmo twetwe ne kakra. Na no against Crystal Palace. Na mo akɔwɛle ne tiri ho saa no. So no nkwadaa yi bɔ bɔɔl, nkwadaa nketenkete no bɔ bɔɔl na mo mo tumi ahyɛ mu ko baako Haaland wom o ɔbɛte. Ɔbɛte. Saa. Ɔbɛte saa ne Ama game apɔn. no akɔ ɛnde. Wow. Na mo sɛ wo Nti trophyless trophyless. This season City ɔmo anya trophy ɔmo anya biara. Disposal cup mpo ɔmo anya bi ankɔ fi. Top four naa na ɔmo hwɛ anim Top four na sɛ ɔmo hwɛ anim. ɔmo etumi Ɛnyɛ sɛ awura mu. wo, Sakola Na bi a ɛbɛbɔ. next season ɔmo etumi atoa so wɔ hɔ. Ti bra no na ɛda hɔ no. Ai, chairman no sɛ kɔkɔkɔ na ne tirim dɛfɛ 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 wabile o, wabile mu paa. Wɔne nantwie baako sɛ ne nantwie na wɔyɛ wɔn no. Ai, ei, asɛm ni. Wɔn sɛ baako wɔ mu paa ɔyɛ ne n'asɛm. Ah, deɛ ɔmo asi bi akɔyɛ ne tiri ne deɛ, ɔmo amboa no, ɔmo amboa no. Eti yɛn kɔ yɛ. Okay. Eti wei ɛyɛ aberante a fi Erling Braut Haaland ɛna bie Facebook no so no. Eti woso mpe timi akɔ na wakɔ bɔɔl ne ɛkɔ ho bibie nso timi akama. Afi ɔmo kɔ trophies a ɛyi si tetem no nanu ɔmo ne bɔ poku a yɛfɛ no Crystal Palace ɛnso final FA Cup no ɛno nso ɔmo ntumi angye. Wotim sɛ nneɛma nso ntumi ankɔ yi na ɛnɛ yɛ panin a yɛfɛ Erling Braut Haaland sɛ yɛmfa nto dwa sɛ ɛne game this season wɔse ɛyɛ bad season ɛntɛm ɔmo na ɔmo bɛsua lesson san sɛ afei anim ankɔ yie kora nso afɔm ɔmo na mmom ntɔmo twa sɛ the end of the day wɔn nso pɛtumi aqualify akɔpɔ UEFA Champions League bi ɛyɛ next season ne nneɛma nso atumi kama. Eti Erling Braut Haaland ɔbea Facebook no so no ne nkama ne yɛ die yɛ a mete wɔn asɛm ɛnso tɛm a ɛwɔ ntoma no nso anya asa nketa koraa na yɛnkɔ yɛn anim saa na yɛntete nkama na mpepe nso tumi akama. Na ɛnɛ yi aberanteɛ a yɛfɛ Eze na aberanteɛ yi ɛnya nsa nketewa koraa na no Crystal Palace team no wɔdi agorɔ pa game a yɛfɛ ɛyɛ Man City team no na after game no na wɔsɛ mpɛma ɛyɛ donation kakra ɛwɔ sɛ wɔti ma ho sɛ amanfo ho sɛ ɛkyɛ sisi kakra ɛwɔ fie. Eti ɛbɛrɛ akyi ɛyɛ sɛ na wɔdonate ɛyɛ 20 ɛyɛ million euros kama ɛnso ɛntɛma wɔn mu a kyɛ sɛ ɔmo nyɛ paapi da ɛnso ɔmo ayɛ fɛ no ɛsɛ London, South London, na wɔsɛ dabi ɛba sɛ ha dwe. Na ɛnɛ Londonfoɔ te London anaasɛ wote London na wonya baabi da a, ɛha adwen. Nkwadaa bi wɔ atade kɔmpɔ mmɛhyɛ no, ɛyɛ adeɛ ɛha adwen paa. Nyɛ Africa, ɛnyɛ Ghana nkoa deɛ ɛho te yɛ. Enti ɔse sɛ wokɔ South London hɔ a ahokyerɛ paa, ɛnyɛ asɛ ketewa. Binom yɛ homeless, wɔn nyɛ baabi da. Enti na no sika kakra a wɔn nso tumi nya no, na ɛwɔ sɛ wɔtumi yɛ donation. Enti 20 million euros a na sɛ ɛyɛ South London ɛna ɔpanin a yɛfɛ no Eberechi Eze ne a yɛfɛ no Eberechi Eze nso kɔ donate a mede ho asɛm nso te ma hɔ ɛwɔ ntoma no sɛ wonye sika a na wɔn a wɔn wɔn ne bi wɔn wɔn nso tumi enjoy na mpepe nso tumi kama na ɛne ɔn sɛ ɛ sigire no a wɔayɛ no kyɛ sɛ ɛkyɛw sɛ ɛ kɔ kyɛ sɛ ohia kɔ na kɔ na wɔsi ohia no ɛ ɛm sɛ some teams bi ɛso interest ɛwɔ ne mu ɛti wɔsi ne deɛ ɛwɔ ntoma ne sɛ yɛnya ntra seɛ deɛ na nsa sɛ the end of the day ɛkyɛ sɛ ɛsisi team a wɔbɔ no wɔn nso bɛtumi asɔfaefo. Wɔse wɔn nsɛm fata such a team a wɔn wɔhia team a wɔn nso compete with wɔn nso compete with a trophy, team a wɔn compete sɛ wɔn nso bɛtumi abɔ Champions League. Na ɔsɛ akyɛ sɛ akɔda ne mbɔrɔbɔ wɔse nano against kyɛ sɛ team a yɛfɛ no ɛyɛ kyɛ sɛ West Ham United against kyɛ sɛ Leicester, ɛ ɛkyɛ sɛ akwadaa gye bɔɔl na anasɛ Nottingham Forest rɔda kyɛ sɛ wɔgye bɔɔl take on wɔn wɔtwe baako mmienu mmiɛnsa na wɔn ntena toɔ bɛrima sɛ wɔmfa Kudus antoɔ bɛrima na wɔn bɛsi na stɔpe no. Eti wɔsɛ akwadaa wei deɛ ɔno no ɛnyɛ team bi a wɔn wɔmpɛ survivor sɛ wɔbɛtumi asurvive, wɔbɛtumi escape from relegation ɛna Kudus ɛwɔ so bɔ. Eti ɛne wɔ endorse no ntɛm big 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 teams no wɔn kɔfɔ akwata no wɔn nsɛm fata team a yɛfɛ West Ham United. Wei ɛyɛ controversial man, ɛyɛ Jamie Carragher ɛna wɔde nsa asɛm yɛ to twa. Mede wɔn asɛm ɛnso tem a ɛwɔ dwuma de nsɛmpa yɛ nyɛ ntena se bɛrima yɛn kɔ anim saa na fa deɛ ɛka no to so na mpepɛ nso tim yɛ kama. Na ɛnɛ nsiawo ɛto sika mu deɛ bɛrima ane gye nko a na muga ɛkyɛ sɛ Elonski ɛne sɛ wohwɛ TV yi so a Lamine Yamal ne nua ketewa no, akwadaa ketewa na ɔnsɛ nka akwadaa gay baako so gya ne nkyɛn na ɛno ɛyɛ kyɛ sɛ ɔpanin a yɛfɛ Raphinha wɔn nso ne ba no. Eti Raphinha ba ne Lamine Yamal nua ketewa. The champions. The champions ma. Man edi agorɔ no. Oh, but ɔnsɛ Lamine Yamal de wei ne yɛ ne nua. Ne nua. Oh, okay. Ɛna Raphinha wɔn ne ba ɛna egyina ne nkyɛn no. Oh, okay. Wɔn nyinaa bɛbɔ bɔɔl ne bi. Yes. Lamine Yamal akɔ kyɛ sɛ ne nua no n'ani so ɛkɔmpɔ hyɛ se Lamine Yamal. Ɔhwɛ de wia bɔɔl no so kyɛn no a. Ɔde ne nan piapia, ɔbɛyɛ ade. Ɔbɛyɛ ade paa, ɔbɛyɛ ade. Eti nano after sɛ ɔmo ɛgye trophy no. Na ɔsɛ obiara de ne mma ne nuanom ne abusuafo. Sɛ saa na ɛyɛ no. Sɛ ɔmo na ɛde mpaebɔ tɛ akyire. Ti sɛ nkunyimdi aba. Ɔsɛ ɔmo nso bɛbɔ ɔmo ani akɔ homa. Na biribiara yɛ kamakama. Eti ɛ baako na wɔhyɛ troa no ɔsɛ ɔmo nyinaa hyɛ troa, but ɛde ɔhyɛ black ɛyɛ jersey no. Ɛno ɛyɛ Raphinha ne ba no. Oh, okay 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 ɔyɛ ɔyɛ Brazil ni. Yɛ Brazilian. Brazilian. Na wei ni nso yɛ Spain ni. Yeah, wei nso yɛ Spain ni. Nti kyɛ sɛ Lamine Yamal nua ketewa no. Enjoyment nko a nkwadaa wei. Yes. Masa sika egu account mu de ma wɔn na nyɛ sika ketewa koraa. Ɔmo fili. Kyɛ sɛ watransform yɛ busua no koraa. Ɔmo fili paa. Ɛyɛ ɛyɛ kama. Nti deɛ teɛ no. Wokɔ Facebook a bɛhu ɔmo. Bibi adeda mu. Yes. Bibi adeda mu. Nti deɛ teɛ nti wokɔ Facebook a ɛyɛ Malibot FM on Facebook no bɛma mepaakyɛw pii kɔe na kɔpɔ ne ɛkɔ mu asɛm yɛ yɛ ka bia no kyɛ sɛ yɛ project de ato Facebook no so na nneɛma nso atumi aka. Nti Lamine Yamal wɔne kyɛ sɛ aberanteɛ a yɛfrɛ no ɛyɛ kyɛ sɛ Raphinha, wei ɛyɛ Lamine Yamal ne nua ketewa, ɛna Raphinha nso ne ba nie, ɛna sɛ ɔmo nso ɔmo gye ɔmo ani a wɔtumi sɛ nneɛma ɛkɔ yie paa nso tema nkwadaa no bɛrima ntɛntɛm na pepa pepa yɛn kɔɛ na fa deɛ ɛka toto so na pepe nso tumi yɛ kama ɛnya nsa kɛtɛ yɛn di nkɔmɔ. Na ɛne deɛ agye po agye po agye anya abɛtu ɛyɛ Jamie Vardy. Wɔsɛ yɛ bɛrima mpɛyɛ bi wɔmpɛyɛ ne nyinaa nti na football no wɔkyɛ mpo na wie na five foreign games a wɔbɔe wɔhyɛ 200 goals nso hɔ. Eti Jamie Vardy na osi aka tema team a yɛfɛ Leicester City. Leicester ɛkɔgye Premier League no na ɔpɛ kyɛ sɛ wɔn na ɔpɛ kyɛ sɛ major role ɛwɔ that particular game no a na ɛnyɛ asa kɛtɛ koraa. Enti Jamie Vardy ɛne wɔse tintontan wɔne football to nkwanta kyɛ sɛ sɛ yɛmmɔ bɔɔl deɛ ɛne wɔpan enti wɔto kɔ retirement a from football enti wɔnyini yie papa ɛnyɛ ansa nketewa koraa. Enti Jamie Vardy wɔn ɛna da Facebook no so a 5 funny games ɛyɛ 20 goals ɛnasɛ 20 goals a ɛna ɔno nso tumi hyɛ mete wɔn asɛm pii ɛnso tumi bɛma pepa. Yɛnkɔ yɛn anim saa na nneɛma nso ɛtumi yɛ kama ɛnso wɔn na ɛne yɛ dɔmanfo so a na yɛka yɛn no emu ayɛ den na Ronaldo ɛna sɛ sɛ FC Barca fo se na mo se Ronaldo wɔyɛ dɛn bɔɔl wɔ ne mbɔ se hwan na akwada no yɛ Lamine Yamal no akwada ketewa na wɔabɔ ɛyɛ 3 season na wɔagye 2 La Liga ɛdi ɛmo team a yɛfɛ no FC Barca. Na Leo Messi ɛbɛnya 9 season, wɔn wɔbɔ 9 season di ɛmo team a yɛfɛ ɛyɛ Real Madrid ɛwɔ La Liga no wɔgye 2 pɛ. Ɛti ɛnɛ sa mo se ɛnɛ sɛ Messi anaasɛ Ronaldo ɛyɛ supremo, ɔyɛ super, ɛnɛ akwata fi Lamine Yamal no wɔbɛyɛ super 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 na nneɛma nso tumi kama sansa 3 season ɛyɛ 2 La Liga title ɛna 9 season ɛyɛ 2 La Liga title ɛti ma Ronaldo. Ɛti Barcafoɔ no ɛna wɔn aka wɔn ho ɛtu amanfo so a wɔn si yɛ pɛ kan kan yɛn ho na mpepe nso tumi kama. Ɛti wei nkama a ɛno nso mene wo di ɛwɔ ntoma de so a mene wo nsɛm pii ɛnso ntɛm a ɛwɔ ntoma de so a ɛnya nsa kɛtɛ koraa. Ɛti pe ɛyɛ bɛrima yi wɔpere maame nkɔɛ na ɛnɛ Manchester United wɔnyɛ pay a na aberanteɛ fi Matheus Cunha na ɛne nti aberanteɛ no agye atum sɛ Manchester so obi a mo a wɔn nko nti ɔbɛba ɔbɛbɔ a dabi na mpo Manchester United a woyɛ akwata anaasɛ ɛyɛ small team ɛna wobɔ na wɔnyɛ ne ntiɛ sɛ Nyame yɛ atɔ next season Manchester United ti no ɛmu bɛyɛ dɛ yie paa. Eti Matheus Cunha ɛna aberanteɛ no nso team a yɛfɛ Manchester United, the day is done, wɔn awie pepe a yɛ Nyame yɛ atɔ next season wɔn nso pɛsi aka team a lost kɛmɔ na pepe nso team yɛ kama. Mete wo nsɛm pii nso team a ɛwɔ dwuma de so ɛnya nsa ketewa kwa tie nkɔ na fa tie ka toto so na yɛn mmɔ no pepa pepa na yɛn kɔ anim nso hɔ. Na ɛne UEFA Champions League no ɛyɛ taking shape na ɛne officially ɛne sɛ wokɔ Premier League no a ɛyɛ two teams ɛna qualify for 2025 ɛyɛ 2026 ɛyɛ kyɛ sɛ ɛyɛ UEFA Champions League no. Ɛne Liverpool team no ɛne team a yɛfɛ Arsenal nko a ɛna siesie Premier League no ɛwɔ England, wɔn nso atumi qualify officially. Na ɛne nsiɛkɔ ɛyɛ sɛ La Liga, FC Barca ɔmo qualify, Real Madrid a qualify, Atletico Madrid a qualify, Atletico Bilbao nso atumi qualify, ɛna Villarreal nso qualify. Etu ɔmo gya ɔmo first five no ɔmo nso atumi anya ɛwɔ Premier League no. Yɛnkɔ Italian Serie A, ɔmo nso sei na ɛsete Napoli team no nso atumi qualify, Inter Milan a qualify, ɛna Atalanta nso atumi qualify. Eti Italian Serie A ɛhɔ nso aka baako, yɛhia wɔn team a wɔn nso bɛka no ayɛ nan na pepe nso atumi kama. Na miipaato pii ayɛ nhyɛn nso ami sɛ afi sɛ wokɔ ɛyɛ kyɛ sɛ ɛ ɛ Spanish La Liga Santander ɛyɛ five teams a ɛna wopɔ kyɛ sɛ ɛtɔrɔ mɛ sɛ wobɛ Premier League na ɛno nso ɛyɛ five teams a ɛna wɔn nso ɛyɛ qualify ɛnso atumi akɔ. Na ma yɛn nkɔ ɛyɛ sɛ German Bundesliga, ɛwɔ nso Bayern Munich team no ɛnso atumi qualify, Bayer Leverkusen qualify, Eintracht Frankfurt ɛnso atumi qualify, ɛna Borussia Dortmund ɛnso atumi qualify. Wei ɛyɛ German Bundesliga. Yɛn kɔ French Ligue, PSG wɔn qualify, Olympique de Marseille a qualify, ɛyɛ sɛ Monaco ɛnso atumi qualify. Ɛno ɛyɛ French Ligue. Yɛn kɔ ɛyɛ sɛ Netherlands a ɛyɛ team no wɔn nso atumi qualify, PSV Eindhoven wɔn nso atumi qualify. Wɔn de two teams ɛna wɔn pɛ. Na ɛnɛ sɛ wokɔ Portugal, wɔn nso Sporting CP wɔn qualify, wɔn nso aka baako. Na yɛnkɔ ɛyɛ Turkey, na Turkey fɔ nso yɛbɛnya Galatasaray, wɔn nso atumi qualify, ɛna sisi ansa kɔ a yɛbɛnya Slavia Praha ɛna Olympiacos a ɛne wɔn nyinaa nso atumi qualify. Eti ɛne five major leagues no aka kyɛ sɛ wokɔ Premier League na Team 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 ɛɛ kyɛ sɛ ɛyɛ two teams pɛ ɛna qualify ɛyɛ Liverpool team no wɔn ne Arsenal ɛna official no officially wɔn nso atumi qualify me nte ho nsɛm pii ɛnso nti ma ɛwɔ dwuma no so bɛrima yɛn kɔ yɛn anim saa na fa toto so ɛnkyɛ na miipa bɛsi fam na kyɛ sɛ ɔpanin a yɛfɛ ɔpin Robert Loskin ɛnso atumi atoa so na pepe nso atumi akama na European Golden Boot no This season emu ayɛ den, ɛnyɛ nsɛnkete kwa menka nnadaw. Na aberanteɛ a yɛfɛ ɛyɛ Victor Gyökeres no ɛne 58 goals ɛna ɔwɔ na ɛnɛ yi ɔne game biara bɔ biom sane sɛ league no ɔmo league ɛwɔ Portugal abɔ na wieɛ. Kylian Mbappe nso 58 goals aka no one game nso ɔsan sɛ La Liga aka Chelsea game na Mohamed Salah nso 56 goals wɔn aka no two games na wɔde season apa na wie. Aberanteɛ fi Harry Kane wɔhyɛ 52 goals, wɔn nso German Bundesliga apa na wie. Ɛna sɛ wokɔ baabi sɛ aberanteɛ fi Robert Lewandowski, wɔn nso ahyɛ 50 goals a aka Chelsea game na ɔno nso de season no apa na wie. Eti ɛyɛ in between aberanteɛ a yɛfɛ Victor Gyökeres no wɔne aberanteɛ fɛ no Kylian Mbappe. Eti Kylian Mbappe next game sɛ onya Chelsea go a na sɛ European Golden Boot no wɔn nso atumi agye ɛde asi na so ɛyɛ 2024, ɛyɛ 2025 no na pepe nso atumi akama. Wei ɛyɛ nkɔmɔ a efiri ɔbaa mi te wɔn asɛm ɛnso te ma o ɛwɔ ntoma sɛ nyansa ketekwa bɛrima yɛn kɔ mfa toto so pepa pepa na ɛnkyɛ koraa na mede ba bɛsi na sɛ abadwafoɔ no nso atumi atoa so na pepe nso atumi akama. Eti ɛsesa ma me wei ɛyɛ ho adwuma dada. Eti wei ɛyɛ sɛ okɔ ɔman a yɛfɛ ɛyɛ Italy a wɔn table no saa ɛna ɛsɛteɛ nso a mete wɔn asa no nso ɛte ma o ɛwɔ dwuma no nso nyansa ketekwa na afi emu yɛ den. Afi ɛyɛ team sɛ ɔman mɔbra yɛ kyɛ sɛ wotumi sɛ ɔmo no ɔmo gye trophy akyɛ yie papa na afi those ɛyɛ teams nyinaa ɔmo nso atumi agye trophies a wotumi sɛ yes, ɛkɔ yie paa. Ɛte mu ɔmo ntɛm amanfoɔ yɛ nidaa so sɛ ɛyɛ day season ɔmo nso ɛbɛtumi agye bi na pepe nso atumi akama. Epetie Newcastle United 70 good years nie nkɔfoɔ yi ntumi nye trophy. This season, Nyame adɔm, ɔmo nso atumi agye pia. Wotumi sɛ nneɛma nso ɛrekɔ yie ɛnso te mu a ɛnyansa kɛtɛ koraa na ɛne team a yɛfrɛ ɛyɛ kyɛ sɛ Sporting CP wɔn nyinaa gye ɔmo abrɛbrɛ. This season ɔmo nso atumi agye na afi ɛnti ɛno na ɔmanfoɔ se afi sɛ wohwɛ Europa League na ɛ giant yɛ Tottenham team no ɔmo ntumi nye trophy. Nti pɛ sɛdeɛ amanfo ɛgyegye trophy this season no ɛkame yɛ sɛ ɛyɛ yɛ lucky. Ɛnti ɛmo team a yɛfrɛ Tottenham na Crystal Palace shockingly wɔn nsa kɔkye FA Cup against team a yɛfrɛ no ɛyɛ kyɛ sɛ ɛbɔ boko a wɔn yɛfrɛ no ɛyɛ Man City na wɔn sɛ 51 good years nie na wɔn nso ntumi nkye bi. Ɛnti this season no ɛyɛ miracles nko a ɛna nso ɛntumi si. Yɛnhwɛ sɛ ɛne games aka no ɛyɛ UEFA Champions League no ɛne team a yɛfrɛ no ɛyɛ sɛ PSG wɔn ntumi nyi bi da. Yɛnhwɛ nso wɔn nso bɛtumi agye a na nneɛma nso atumi kama na yɛntoa so ɛ na fa ka toto so na pepe nso atumi kama. Ɛnso ɛnkyɛn miipa bɛsi eti mpɛma wei ɛne baako ɛyɛ me last story. Mi di akyi a kyɛ sɛ meti kyɛ meti meti adwene di akyi a ɛso fa no me nso metumi atwe nyinaa na ɛne stadium wei da so no yɛwɔ Santiago Bernabeu, ɛno ɛwɔ Spain. That's a Real Madrid wɔn deɛ ɛnso ɛno no ɛna ɛwɔ soro ɛna ɛwɔ Spotify Camp Nou. Ɛnkyɛ wɔn nso ɛbɛwie na ɛne yɛwɔ Hassan 11 Stadium na ɛno nso ɛwɔ Casablanca ɛwɔ Morocco na mpanimfoɔ si Nyame yɛ aduma 2030 saa stadium mmaako mmaako mmiɛnsa yi ɛna Nyame yɛ aduma wɔn ɛbɛtu so baako na ɛyɛ 2030 ɛyɛ World Cup ɛbɛtumi ato dwa no wɔn nso atumi ahosu ɛyɛ final na bi mpɛ nso atumi ɛkama. Eti Santiago Bernabeu ɛna bia Facebook no soro na ɛne Losky sɛ wohwɛ TV ne so a na bɛrima in fact sɛ wohwɛ Hassan ɛyɛ stadium ɛwɔ Casablanca, Morocco a ɛfɛ adena no wɔhye ɛfɛ paa. Ɛna ɛwɔ fam no. Ɛfɛ, ɛfɛ, ɛfɛ. Adena no wɔhye na papapapa. kyɛ sɛ ɛbi brem ha yi a Yes, Morocco. Morocco ha yi ɔmo a nso mo nka Africa fo. Oh, okay, shape no ɛfɛ Ɛnyɛ easy. papapapapapapa. Ɛnyɛ easy. Wei no ayɛ sɛ kɔdoɔ style bi saa no wohwɛ ne style no ɛna a wosa hu sɛ asɛ ɛɛ asɛ wawale foforɔ a. Wife asɛve wo no wɔde wɔde net akata aduane no so. Mm, nti ayɛ sɛ ayɛ sɛ bowl ɛna ɛde net na akata so saa. Kama kama kama. Oh, okay okay. Ade na akɔ no. Saa mmerɛ no sɛ wobɔ akɔhoma a. Mm, ɛsɛ yɛ a na ɛyɛ o. Inside ne sɛ Manchester United deɛ no ah, paa yɛ stadium no. Ah, ba sɛ Manchester de na ɛfɛ kyɛn wei. Ee masa stadium ano ɔden o. Oh. Ano ɔde senior man ankasa na ɛwɔ soro no. Okay. Camp Nou. Oh yeah yeah yeah. Ɛɛ ɛyɛ Santiago Bernabeu. Ɛne deɛ sɛ the whole wiase nyinaa baabi a. Yes. Easy koraa. Eti nyame yɛ aduma 2030. 2030. Yeah 2030. Okay. Ɛɛ saa stadium wei no. Ɔmo hwɛ sɛ baako bɛ host ɛyɛ World Cup final. Oh okay. Aborɔfo no biribiara ɔmo apɛpɛ. Oh yeah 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 yeah. Ɛnyɛ afei na ɛbɛduro na ɛba bɛtu si ɛba bɛyɛ. Ɛyɛ kama paa. Ɛyɛ kama paa. Ɛɛ deɛ tiɛ no. Ɛɛ ɛ fa last one to soma me. Okay. Na yɛn fa nti. Mommra Facebook. Yes. Na yɛn mommɛhwɛ. Yes. Oh, okay. Ɛ so ahu wei no nso. Ɛɛ. Wei yɛ South Africa. South Africa. Ano ɛyɛ South Africa. Okay. Wɔn tournament no bɔ Ghana ɛkɔ yɛ kɔ hwie gu yɛ. Mm. Wɔn na di nso wɔn na so. Oh, okay. South Africa. South Africa fo agye. Yeah. Na wɔn gye against ɛyɛ Morocco. Hey. Wow. Eh, game no mɛnyɛ mɛntumi anhwɛ bi. Wotumi sɛ game no bɛyɛ fɛ paa. Na 1997. 1997. Morocco fo kyɛ South Africa. Okay. Ana 20 na. Mm. Wɔn gye fira mu nsɛm. Okay. Ɛna ɛna South Africa fo ka kyɛm sɛ mo yɛbɛhyia mu ha ne nfa mu nni agorɔ. Na kyɛ sɛ na wɔn amini wɔn. Wɔn amini wɔn papapapa oh, since 1997. Ti wɔn ate wɔn ho. Yes, wɔn ate wɔn ho. Ɛti eh 1997 deɛ alɛn sɛ 27 years nie. Mm, 1927. Yeah. 97. Yeah, 97. 97. 97. 28. 97. 28 years. Mm, bɛyɛ 28. 28, 28. Bɛyɛ 28. Gye sɛ yɛ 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 yɛnya adagye no yɛhwɛ ne yie. 28. 28 Because sɛ wie no wobɛtetere a 29. 8. Oh, okay, 28. Oh, okay. Ɛyɛ. So mo hyia mo no. Mo so mo. Wotumi sɛ na ɛba saa na ayɛ na mpanyinfoɔ bɛm. Yeah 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 yeah. Former footballers ne nyinaa tumi de wɔn ho gyim. Sɛ ɛyɛ history. Yeah, sɛ nkurɔfo wei wɔn aha yɛ pɛn. Yes, wɔn aha yɛ pɛn. Deɛ ɔsɛ mo nso no motumi yɛ biribi na biribiara ɛyɛ kamakama. Ti South Africa foɔ no no. Okay. Nti ɛ nanu Ghana foɔ kɔ a ɛnyɛ yie. Anfa. Ti South Africa foɔ na gye ɛyɛ under 20. South Africa. Yeah. Yɛ mo wɔn aba so wɔn ayɛ adeɛ. Ɔmo no no. Wɔn ayɛ adeɛ paa. Ɔmo team for now no yɛ solid paa. Ɔbɛka yɛ AFCON no yɛ kɔ wɔ ɛyɛ Ivory Coast no. Okay. Na ɔmo performance no nyɛ bad. Na ɛwɔ soro. Nti nkwadaa no nso performance ano wɔ den. Okay. Nti Lɔski deɛ tiɛ no. Nti maame nfa nsi. Meda ase paa. Nsɛm no deɛ dɔɔso. Nsɛm no dɔɔso papapapa. Nsɛm no dɔɔso. Nsɛm no dɔɔso. Ɛka si edi akyi a yɛ nkɔ nɛ. Maame nfa nsi. Meda ase. Na onua badwafo no toa so. Meda ase pii Prof na yɛatene nka manfo kuro so nsɛm na awiei wɔayɛ ho adwuma de ama yɛ no. Ah, yɛn ahwɛfoɔ mo wɔ Facebook a mo monitor dwumadi no nyinaa awiei yɛma mo special good afternoon. Monkɔ so a na mo monitor na bibia ɛnyɛ kamakama na yɛbɛyi aboafoɔ baako mmienu bi afiri quick one na abadwafoɔ no aba nti ADB fa wei ne toto so. Eh, Ghana Premier League goals a ɛpie mu kɔtɔkɔ game no mu no ebi mu wɔ ha a wɔn anya akwanya nso ɛntumi ɛnyɛ bi anhwɛ te mo mmra facebook hɛn yɛmfa nyi aboafo no mfiri hɔ quick one na betway ɛde mega money wheel plom aba nyame so no kure ni mepatwɔ sɛ wobɛtwa bet na wode sika ma sika no nso atumi akɔ n'anim ti a ɛyɛ betway wotwa na wode adwene ne nyansa nso atumi de ato ho sɛnea ɛbɛyɛ a biribia nso no ɛbɛtumi ayɛ kamakama awiei betway nso ɛta yɛkyi a ɔmo ɛbɔ yɛkyi dɔm Na Density Natural Mineral Water, nsuo wei yɛ nsu pa, ahoɔdennuro a ɛgu mu no, ɛso w'ani, ɛnsɛ sɛ yɛka kyerɛ wo, mɛnkɔte sika nkɔtɔ yadeɛ ɛmfa ma nipadua no, ɛnɛ typhoid no adɔɔso papa, enti awiei sɛ wote yɛn nka wɔ yɛn dwumadie yi so deɛ a, nsuo a mepaakyɛ mmaa no tɔn wɔ dwom nyinaa no ɛyɛ Density, wowura afiefie ahodoɔ mu a fridge bia mu no ɛyɛ Density nsuo ɛna ɛno nso ɛtumi gum, mepaakyɛ number no Na yɛ 0596 60 47 ɛyɛ 43 0596 60 47 43 na mepatwa wo nso no woatumi afrɛ na Samna Travel and Tour wɔn adaroma wɔn de yɛ tu kwan ɛhefa ɛna wɔn de yɛ kɔ wɔn de yɛ kɔ Qatar Kuwait Dubai. Ɛna Saudi Arabia aman ahodoɔ wei so ɛna mepatɔ samnafoɔ ɛde yɛ kɔ. Nyame so ne kuro ni adikanfoɔ deɛ ɔmbɛyɛ yɛ nti no ama akwantuo suro nanso atumi aba mu. Samna daroma yɛkɔ no sɛmpo koraa kɔpɛ adwuma na yɛde sika aba fie abɛhwɛ yɛ abusua na biribiara nso no na atumi ayɛ kamakama. Na adeɛ baako no sɛ yɛde taxi drivers dodoɔ no a ana akɔpie mu na wɔn nso ahyɛ aseɛ ɛretwi kaa ɛde sika ɛma no fie. Na yɛhwɛ anim sɛ Nyame yɛ atom a, up next no mebatɔ yɛ Dubai ɛna Abu Dhabi. Ɛno ɛyɛ security ɛna mpanyinfoɔ ɛrepɛ wɔn sɛnea ɛbɛyɛ a wɔn nso bɛbɔ ban. Interview no ɛbɛkɔ so ɛwɔ Sɛhwi Buakɔ. Number no yɛ 05 ɛyɛ 39 52 53 92 na mepatɔ ho nso watumi afrɛ Sunshine Laundry and Cleaning Services. Ntadeɛ no ayɛ fi, yɛmfa mmlae na ɔmunya adagye na ɔmo nsi na biribiara nyɛ kamakama. Ɛyɛ sei ɛna ɔmo hyehyɛ no ɛnso teɛ. Ɔmo di dwuma ɛna adwuada yi to ɛyɛ Memene da so. Number no yɛ 0540 62 99 ɛyɛ 37. Ɔkogya bɔ bamboo ɛhɔ ɛna dwumadie no dane da nyinaa no egu so ɛretwa gu. Ɛduro baako pɛ ayɛ fene, obiara ɛrebɔ n'aba so ɛresa ne nsamrane ahaban ahaban herbal mixture. Hɛ, ɛduro nie, wodidi wɔ soro na wodidi wɔ fam na biribiara yɛ kamakama. Bɛrima masa, wobɛbɔ adwuma bɔ adwuma ɛma ɔbaa no ani agye ho deɛ a, wobɛhia haban haban aduro no bi. Ɔbaa no akɔmɔka sɛ akɔblɛ ɛma egya ahodoɔ ahyehyɛ ne nsa no bo no wɔde si hɔ a, bɛrima ntumi nni. Bɛrima ɛberɛ no awie du sɛ fa bo na ɔbaa no ani ngye ma ne mpepe w'anim fifire. Ɛno ɛna yɛfrɛ no sɛ sɛ wɔlose appetite a, ɛduro no anie. Ɛyɛ menstrual pains, menstrual disorder, ɛno nso wobɛtumi aboa wo. Yɛnkɔ Philomena Fosia Esther ɛna Matt Herbal, J Mensa Drugstore, Misty Herbal ɛna Danny Herbal. Number no yɛ 0248 27 77 ɛyɛ 08 na mepatɔ nso no watumi afrɛ. Na boss ɛyɛ macro credit adaroma, yɛsi kasɛm nyinaa hyɛ ase ɛpagya ɛsiane sɛ ɔmu no nsiho no yɛ ketewa bi ɛde sɛ akoda nketewa nsɛm. Enti awiei sɛ wote yɛn nka na wopɛ sɛ wosi kasɛm ɛkɔ nkan deɛ a ɔda yɛ som nso ɛtumi brɛ mu deɛ a, ɛyɛ boss macro credit. Ɛba ne sikasɛm deɛ, kuro yi mu deɛ wɔn edin ɛde obiara bɔ. Account bɛn ɛna wopɛ sɛ obie? Ɛyɛ susu ɛyɛ savings account a, ɛno nso wobɛtumi aba abɛbie na biribiara yɛ kamakama. Besia no a wopɛ no, ɛno nso akonya kɛseɛ da hɔ de ma wo. Number no yɛ 0596 9208 ɛyɛ 33 na mepatwɔ wo nso woatumi afrɛ na biribiara ayɛ kamakama. Ma menkɔ mabadwafoɔ no hɔ mmra. Yɛba deɛ aka no yɛbɛsan so atoa so ayɛ ho adwuma. The best sports station in town, hanom yɛ Liberty PM Power Sports ɛna egu so a ɛtwa gu no. Champion Man Bugatti. Yeah, Losky man. Good afternoon, sir. Afternoon, chairman. Bɛma sɛ biribi abɔkɔdeɛ yi. Boss, vim ya, yi vim no. Oh, ahoɔden wɔ hɔ. Me atum kakra. Ahoɔden wɔ hɔ paa. Yes, we get it paa. Yes. Ti ADB fa bant ma ayi Bugatti to soma me because ɛne suit ahyɛ no no masa. Ɛnyɛ nkwadaa suit koraa. Obi. Wunia. Suit na no ɔden. Wei yɛ de blɛ wa na. Ah, yɛ de brɛ me. Because wey mi hu da o. Ah, mi yɛ di kakra wɔ Europe nti na mi sɛ. Oyi. Ɛfɔ de de brɛ mi da kakra kakra. Wow. Ɛɛ anyɛ ne sɛ. Wow. Ahun adeɛ wɔ ani paa. Ɛɛ mahu sɛ amanfo bi ahyɛ ase ebu ma ne kyerɛ bɛ ne nyinaa mu no. Ɛɛ sɛ adeɛ no nfa. Ba wanka sɛ wote combination paa. Oh, dabi mi deɛ akyɛ akyɛ. O dressing deɛ masa wote dressing because sika gu ho. Ɛɛ enya maa enya maa yenya nkɛ bɛyɛ na ahoɔden ne ntumi. Okay. Nsi a mi tumi ti bi abɛɛ fine. Okay, ti Bugatti no, mo mma Facebook mɛhwɛ Bugatti. Bi abɛɛ fine. Ɛnɛ deɛ ɛkyɛn de biara. Kofi wafa ho. Ɛmɛ ne dɛn. Wafa ho paa. Ɛmɛ ne kakra kakra ɛma ne gyi. Ɛnɛ yɛ Monday. Ɛnɛ yɛ Monday. Yes. Yes, weekends games ahodoɔ pii na akɔ so. Yes, sɛ ɛbɛkɔ na ewie yɛ anasa. Yes, sese binom sɛ bi ma hu wɔn anim dada. Oh yeah. Okɔ Germany asɛ sese deɛ. Yes. Bayern Munich agye. Sisi a beebi aka no ɛyɛ E3. So far deɛ ebedi mu nkɔmɔ kakra. Okay. Wɔn sɛ hɔ na ɛhye. Mo Okɔ emu Spain wuru. nso, ɔsɛ Spain nso. Oh yeah. Barcelona, Yes. they are the Barcelona agye. champions. Sure. Woyɛ den a wagye. Oh yeah, ɔmo agye. Woyɛ den a wagye. Ɔmo agye. Ɛna wobɛ England nso so asɛdeɛ yɛnim dada no. Oh yeah, Liverpool Liverpool so agye. ɔmo agye. Wokɔ France Ɔmo a agye. PSG so agye. Oh yes. Yes, sɛde na wo Kalɔski wohwɛ Italy no a deɛ sii hɔ no a na obiara nim sɛ wode ka Inter fa ho Oh ɛnie. yes. Eski akɔkora Pedro two goals. 90 plus apon awie. Masa. Na ɔde penalty na to atɛm 2-2. Wow. And then Losky ehu Wow. sɛ Napoli so bɔ 0-0. Yes. Nti aka final game. Ɛba sa no mo ɛma mo yɛ dɛ. Yes. Ɛmu ɛno ɛno saa na teɛ. Sɛ mmerɛ bi a atwam wobɛkae a, Manchester United, Manchester City. Na trophy ne nam wiem. Yes, yɛkɔ ne Ɛkɔ yɛba up saa. and down. Hwan na ɛgyeɛ? Akɔmko. Hwan na ɛgye trophy no de asi ne nan so? Hey! Munya bi si Masa. anka mo pɛ. Oh, when Munya I bi can na say. kyɛ de si yɛgye bɛyɛ four toa so. Okay. This a big Ma- club ma- nti bi toa so. Mate. Yes, Losky aside no yɛbɛdi nkɔmmɔ kakra wokɔ Turkey a. Wokɔ Turkey league no mu so a. Wohwɛ Galatasaray so wɔn agye. Ha, nano game ɛkɔɔ so Jose. Obiara nim sɛ Jose bɛha Galatasaray so Losky adeɛ no amfa. Amfa. Osimhen asan so akɔto ntra no biem. Nneɛma akɔ yie. Losky ɛdɛ no weekends na biem. FA Cup final. Crystal Palace. Hey. So many years mu nie. 2016 na Manchester gye firi wɔn nsam no. Yes. Nti Losky wɔn agye akyɛ for about bɛyɛ 190 something years. Nti yɛbɛdi nkɔmɔ kakra. Maybe afi mu yɛ nsakyerɛ afi a. Because Losky ɛka mi ɛkɔba sɛ teams ahodoɔ no a. Wɔn akyɛ kakra like wɔn gye bi akyɛ no. Wɔn kɔ drought on trophies no. It seems that this season na kɔ yɛ deɛ ama clubs no bi. And then Losky Chelsea ama yɛ suro kakra cause Conference League no Real Betis gye bi 1935. Wɔn wia na wɔn ha yɛ yi. Oh, Chelsea mo agye awie. Dabi dabi, mo nya abotire, mo sɛ mo deɛ no ka ho. Ehu Mo abam. gye yɛ wɔ the year 2017. Hotspurs nye bi da, wɔn nso ba abɛgye afi. Mate. PSG nye bi da, Champion League final against Inter. Ɛhwɛ deɛ ebesi. Nneɛma so obi deɛ deɛ wɔ sere. Mɛba mɛyɛ O deɛ deɛ wakɔn no mɛba atom. mɛyɛ di ho Wode kɔ nkɔmmɔ. bra. Meda se Bugatti de no Sports MP, good afternoon. Yeah, Losky. Bɛma sɛ biribi abɔkɔ deɛ yi. Nyame adom. Yɛda ɔbɔ ade ase. Ɛnɛ yɛ Monday. Dɛ yɛ Monday. Ɛnɛ wobɛdi nkɔmmɔ afa hɛn wie yi? For now, attention wɔ Italy. Aka kyerɛ sɛ Italy deɛ. Season wei no Italy na ayɛ special because sɛ 1 point na ɛna Inter ne Napoli separate wɔ mu. And over the weekends deɛ ɛkɔɔ so no, na nkyɛn yɛ advantage sɛ Interfoɔ ɛbɛ take lead no, but amfa. Nti yɛbɔ wuro mu kakra. Ɛhu sɛ Saturday meka Interfoɔ ho asɛm kyerɛ wo kakra. Yɛbɛdi saa nkɔmmɔ no na yɛahwɛ sɛ Italian Serie A no koraa no ɛyɛ Interfoɔ priority sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo gye anaasɛ ɔmo wɔ adwene foforɔ. Na yɛabɛbɔ wuro mu ɛwɔ England. Ɛhu sɛ prof edi kan ayɛ list of ɔyɛ teams a ɔmo aqualify for ɔyɛ the Champions League next season. England foɔ ɛwɔ five slot, Spain foɔ ɛwɔ five slot, but England deɛ ne nyɛ clear. Awohwɛ table ne critically, ɛwotum ho sɛ deɛ etie biara no teams bi Champions League na ɔmo bɔkɔ. Nti yɛbɔ wuro mu na yɛakɔ mu kakra na yɛahwɛ aka almost one match na obi adeɛ aba ewie, obinom ɛwɔ 2-2. Yɛbɛdi nkɔmɔ kakra akɔ yɛ England na yɛahwɛ deɛ ɛkɔ. Okay, meda se yɛbɛba na yɛahwɛ deɛ ɛkɔ. Sports MP ɛno no Buga. Chairman. Sɛ biribi abɔkɔ bio Na mi biɛ. adom bibi ɛkɔ yɛ paa. Fantastic. Yes. Na wonom sɛ Nyame yɛ adom a Europa final no bɛba so. Fantastic. Wade aseɛ. Sɛ Wednesday ya. Wednesday ya, Manchester dɛdɛɛdɛ. Manchester bɔbɔɔbɔ. Kan sɛ yɛde so ana yɛ ten di ama yɛ. Manchester dɛdɛɛdɛ, Manchester bɔbɔɔbɔ. Oh, yɛne oh dear. Tottenham ɛna de bɛbɔ yɛne. Yɛne Tottenham foɔ no. Ah, sɛ wɔ Tottenham. Oh, mo Tottenham, yeah. Oh, okay, mo na mo trophy ho ɛgye Yɛ ho ayɛ ayɛ ten di ama yɛ nyi bi da. Oh, For the first time. Mo bɛ gye bi. Yɛ ba bɛ gye. Europa no deɛ Ti sɛ na. Nyame yɛ adom a Wednesday, wonim bibi, yɛbɛyɛ live commentary. Oh, okay. Na yɛde bɛkɔ mmɔnten so. Wade ase, yɛde pie ama afoforɔ nso ahu yɛn dwumadi a. Okay. Europa final no. Oh. Yɛ kɔ abɔnten. Masa. Fantastic. Yɛkɔtwa comment no wɔ mmɔnten so. Na yɛde kɔ Dwenase station wɔ. Oh, okay. Oh, okay. Na sɛ taxi rank wɔ. Masa. Lorry station hɔ a. Oh, okay. Wɔn sɛ hɔ so wa baitrɛ. Hey. Masa, numere na hyehyɛhyɛhyɛhyɛhyɛhyɛhyɛ. Oh, okay. Yɛde biribiara ɛkɔ live. Okay. Saa na mpanimfoɔ kyerɛ sɛ yɛmfa nkɔ hɔ. Yɛde biribiara ɛkɔ live. Kwan no mu ada hɔ. Na UEFA Champions League kɛseɛ no. 31st no. 31st ɛhɔ nso na yɛbɛyɛ no. Oh, okay. Na keteketekete na no nso no abɛyɛ akɔ no paa no. Losky, woyɛ ne saa program no yɛmpɔn because mo bɔ curtain raiser mo wie a ne yɛ so conference na atoa so. Ɛhɛ. Ɛhɔ so biribi wɔ hɔ. Keteketekete na wiefafoɔ hu ne sɛ ɔsɛ wɔde bɛpa tamanfoɔ akoma no. Ɛno yɛ fɛn sɛn no? Ɛno deɛ menhyɛ da nim. Conference League. Ah, okay. Ɛno yɛde bɛkɔ yɛde bɛkɔ Nzara. Oh, okay. Wow. Nzara. Wow. Ti dwumadie no. Europa no ne Champions League no ɔdwena se. Oh yeah yeah akɛsefoɔ no. Na conference no kɔ Nzara. Oh, okay. Akɛsefoɔ no wɔ dwena ase. No problem. Na deɛ ɛno nso abɛyɛ akɔnɔ wɔ system no mu no mhm. ɛyɛ Conference League. Yes. Ɛno nso yɛde kɔma Nzarafoɔ. Okay. Because ɛyɛ Chelsea foɔ na ɛbɛbɔ. Chelsea foɔ Chelsea nso wɔ fans paa. Bebree. Ɛma ɛma fokuo. Yɛ uncountable. Ɛma ne di akyire. Ɛnyɛ ma fokuo ɛ better club than amanfoɔ support no. Yɛde bɛkɔ na yɛakɔ yɛ biribi alive. Okay. Nti mpanyinfoɔ nhyehyɛ a wɔde agu akwan mu no no. Kofi. Yɛda mpanyinfoɔ Aslɔski. Saa na ɛteɛ. Ɛnɛ wɔbobo ho bebree watete ho bebree yɛntoa nkɔmmɔdidie no so ɛ. Lɔski ma yɛnkye atiefoɔ biam yɛde wɔn ase daa ne da wɔn nkɔ so na wɔn ntie yɛn yɛsɛ wɔ nipa pii na ade ma wɔn mu. Ɛyɛ saa na ɛteɛ. Lɔski sɛ wokɔ Turkish league no mu a sese biribi akɔ na awieɛ na Lɔski eh, Galatasaray na agyeɛ mhm. na obi nim sɛ Fenerbahce Jose bɛha adwene kakra. Lɔski adeɛ no amfa na Lɔski deɛ ama obiara bɔ that league na ɛkɔɔ so no din ne sɛ mhm. lɔski Victor Osimhen akɔyɛ anwanwadeɛ bi kakra wɔ hɔ. Victor Osimhen okay ɛno na a surprise obiara mm. Lɔski onim sɛ daa Osimhen no accolades ɛsɛ onya no mhm. onya yi o oh yeah yeah he's a better striker ɔno deɛ ɛbɛboa no yɛ Manchester naa lɔski woka ne saa yɛbɛbrɛ o wokɔ Osimhen to Manchester deɛ ɛbɛboa Osimhen yɛ Manchester United dabi ɔnyɛ n'adwene sɛ ɔba Deɛ ɛwɔ mu ne sɛ, yɛbɛbusa sɛ clubs na Osimhen de ba no, mm. ɛhemfa na ɔba ɛbɛboa no wɔn? Kɔ Chelsea deɛ yɛho deɛ ade no asie. Mm. Yɛ produce better players, wɔn yɛ blacks. Okay. A wɔn bɛɛ no, wɔn mm. san so perform very well. Let's give her Facebook wɔ no so na ɛhwɛ adeɛ. Oh yeah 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 yeah. Top scorers. Osimhen. The whole season, the year 2024-2025. Okay. Wɔhyɛ goal kyɛn obiara. 35 goals. 35 goals. Salah ɛka ho bio Adebola yeah. ɔhyɛ 20 in all competitions. Okay. Losky ɛkyerɛ sɛ Osimhen deɛ he has to be consistent. O gyina ne nan so. Na Losky deɛ saa man yɛ wɔn wɔn sɛ that Turkish league Losky yɛnyɛ local and South African players a akɔsi akan wɔ hɔ. Yeah. But ɔmo agye league ne mu ɔmo ntumi ahyɛ more goals sɛ Osimhen deɛ no. Okay. He scored 25 goals. 25. 25 goals. Okay. Na Losky yaba abenya Eh, obi te sɛ Feguri mu akɔ mm, adeɛ no amfa Shabani Nonda mu nyinaa akɔ from Burundi wɔn akɔgye league no deɛ bet goals a wɔde bɛka ho na awie pɛyɛ no wɔn antumi okay lɔsi kurom sɛ akwadaa wei wofa na wobɛtumi anya trophy. Oh yeah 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 yeah. Yeah, mbɛsɛ wadwi kosi baabi kakra. Because of sɛ goals na ɔde bɛma wɔn no mhm. sɛ wonya o defenders a wɔn yɛ tight. Sure. Na wonya some support wɔn foot kakra de ma Victor Osimhen na ɛno ano no. Asa na ade baako a ɛsa ɛma mu gyidie wɔn ho ne sɛ mhm. Napoli kɔ trophy drought for about 33 good years. Ɔbɛn ne first season. Ɔwɔ lack. Ɔwɔ lack. Ɔwɔ lack. Ɔma ɔmo goals a na ɔsa agye league na san so de ama wɔn. Ti wɔ asafo hɔ a league ho ayɛ den no trophy ho ayɛ den de ama wɔn. Sɛ n tɛ meka sɛ Manchester na ɛbɛboa no no. Ɛdeɛ ɛwɔ kwan bɛɛ so because. Losky, Manchester project na wɔm no deɛ ɔbɛ struggle kakra. Ɔn struggle. Ɔbɛ struggle. Ɛbɛ fa because coach na waba no next season the project nneɛma ɔde agu akwan mu no ebetumi afavour no. Oh, Osimhen deɛ for now Losky deɛ ma mi mo gyidie wɔn sɛ etim bi a ɔbɛtɔ no biara no ɛnfa no so difficult. Oh yeah. Because wɔ Italy wɔ tuma perform mi ehu no. Ɔsan so kɔɔ Turkey no nti Losky no matter baabi a ɔbɛkɔ ne performance no yɛ dɛ ɛwɔ soro. Yeah. But Losky ɔno no ɔnfa no the style play a ɔbɛbɔ. Yes. Sɛ ɔbɔ three back sɛ ɔbɔ four back ɔbɛtumi aperform. I think sɛ Losky Osimhen deɛ he has been a player African wɔ sɛ yɛtumi bɔ n'aba so because Losky he has been consistent. Wei na ɔbɔ ka wɔ ne ho a Losky akyire ɔbɛnya results. Wonim sɛ ɔkɔbɔɔ loan deɛ na ne sika no a wɔgye weekly no. Okay. Ano no ɛden. Hey, ɔgye sika o. That's the problem. Te sɛ nka ɔwɔ Napoli a Barca nka ɔmo agye league no. Oh, koma gye, wɔn bɛtumi agye bɛ Losky, Napoli ntumi nkɔ ntoa so saa nkɔgye, wɔn nyɛ bi da. Mm. Napoli gye pɛ 33 years no. Yeah. Ɔsɛ wɔn kɔɔ yɛn ansa na wɔn sɛ bɛgye bie but sɛ yɛbɛgye atom sɛ Napoli bɛtumi agye no deɛ ɛyɛ den kakra. Wɔn sɛ yɛbɔ Serie A na yɛn yɛka AC, yɛka Inter, yɛka Juve, but Napoli deɛ ɛba as a surprise. Okay. But ɔn sɛ wohwɛ n'akyi a baabi a ɔkɔ no coach ne sɛ ɔwɔ Lukaku wɔ hɔ. Yeah. Nti ɔhia no biem. Nti ɔsan so kɔ n'akyi no ɔkɔbɔ deɛn. Okay. Ti Losky wei de Chelsea nya no wɔ akyire hɔ na enya Jackson bi a Madueke, Neto mu ne Sancho na Osimhen gyina anim hɔ a, anaasɛ Lɔski onya Arsenal a. Okay. Wɔn sɛ Arsenal nye typical striker wɔ hɔ. Deɛ nti na meka for Manchester n sɛ yɛbɛnya Bruno Fernandes obɛtumi aproduce more goals. Yeah, ɛno deɛ ɛno deɛ ɛyɛ true. Wate aseɛ. Ɛyɛ true. Sɛ wowɔ Bruno wɔ hɔ a in Yeah. terms of assist ɔyɛ very good a Sure. obɛtumi ama wo more goals. So far mehu sɛ Osimhen kɔ Manchester ɛnyɛ bad. Yeah. But ade baako a me mehu ne sɛ Manchester or the black players no how Ɛnfa- ɛndeɛ- how wɔn si ɛndeɛ- deliver. ɛndeɛ ɛyɛ na ɛho- ɛho yɛ Ɔbɛ den. 13 14 players Lɔski Manchester payatɔ bifoɔ no deɛ Lɔski yàrá no nso nhyɛ da nfa Osimhen Lɔski. Okay. Ohun sɛ he's a better striker. Oh, yeah, ɔyɛ He's fine a better player. striker. Ɔyɛ fine player. Lɔski na City asan so akɔ trophy drought o. Amfa amfa ɔn sɛ afei na Pep n'ankasa no na nneɛma nhyɛ daa nyɛ nyɛ n'afe. He has Ɔyɛ been- ase. it has been a difficult season for- Wanhyɛ aseɛ yie, even sɛ tɔɔfoɔ no kuro bɛtumi awura mu a ɛbɛdu no model no ɛna sɛ nneɛma sesan kakra de ma Nneɛma sesan. ɛnyɛ saa paa deɛ ankafoɔ no yɛka asɛm foforɔ. Lɔski ɛbɛyɛ ten paa sɛ Crystal Palace ɛbɛbɔ against Man City na a pundit bi bɛka sɛ Crystal Palace bɛgye the FA So Cup. Crystal Palace bɛbɔ Champions League. Ɛyɛ serious. Oh, wɔn bɛbɔ Champions League. Ɛyɛ serious. Anaa wɔn bɔ Champions Maybe the Europa. Europa, okay. Maybe Sorry, Europa, Yes, oh, okay. Europa. Eti Lɔski na ɔka sɛ last season ɛhɔ na mo fa yɛ a mo de bɛbɔ the Europa no. Ti Crystal Palace sanso ba yɛ bɔ the Europa. Lɔski ɛkyɛ sɛ afi mu no yɛbɛnya six seven teams a wɔn fi EPL no mu a wɔwuram to Europe. Nti Lɔski sɛnea abasa wɔhwɛ Spain ahosuo wɔ five. Sɛ Manchester tumi gye Manchester tumi gye a Europa yi a then seven teams. Tiloski then I think sɛ EPL no ɛkyɛ how competitive for this season no Ɛbɛkɔ. wɔbɛtumi ayɛ. Lɔski nkɔ Italy kakra. Hey. Na Italy so ayɛ hye paa. Napoli, Inter Milan, hwan na ɛgye this Napoli season Inter league? Milan, Lɔski wɛ table no 79 78. 78, yeah. Na ɛsɛ obiara last game Lɔski during the weekends na bebree naa ho sɛ Inter against Lazio Giuseppe Meazza no deɛ Lɔski kwan biara so Inter bɛtumi awene. Yes. But Lɔski yɛapɔn with 90 plus na Pedro bɔɔl no akɔbɔ Yan Bisek nsa ama Pedro de bɔɔl no ato atrem 2-2. Yɛkɔhwɛ Napoli so a 0-0. Ɛnna ne yɛsɛ yɛhwɛ last game na ɛbɛkɔ soɔ no. Na Lɔski last game no deɛ ma no yɛ hu ni sɛ obi biara wei ni a Napoli agye to table no wɔn a wɔbɛ wei ni biara no Napoli agye. Because sɛ Inter wei ni a ɔno bɛkɔ sɛ Inter na ɛwɔ 78 no. Ɔwei ni a ɔbɛkɔ sɛ 82 no 81. 80, yeah. 81 and then sɛ Napoli so wei ni a ɔwɔ 79 ɔbɛkɔ 82. 82. Na kyerɛ sɛ 1 point no. Napoli nso bɛbɔ fie. Napoli so bɛbɔ fie, Inter so bɛkɔ away. Hey, Na Lɔski asɛm o. nea ɛma no yɛ ho kakra ne sɛ Lɔski wonim sɛ de Serie A yɛbɔ no Napoli ayɛ nwanwadeɛ bi wɔ hɔ a nnipa pii naa fa yɛ adwene kɔɔ so. Lɔski Napoli foɔ ɛnkyɛ sɛ neɛ better players ɔmo spend sika bebree wɔ mu. Ɔmo adwene kɔ so a ɔyɛ sɛ wɔn mmiɛnwa deɛ. Lukaku for now no ɔmo atɔ nana sɛ ɔbɔ loan. Lɔski Luka upright ɔkɔ. Ɔkɔ. Ɔmo atɔ no ma no kɔ. Okay, McTominay. Bɔ a wɔbɔ no wɔ hɔ no deɛ ano wɔ den. Lɔski Yɛn wode- ankasa yɛ player. Manchester United. Mo ankasa mo player Lɔski wey players ekuta Napoli a ɔmo nyɛ already ne sɛ ɔmo wɔ din bebree sɛ bi a okɔ Inter Lautaro Martinez mo Marcus Thuram mo wɔ din no but wei mu deɛ Alex Meret mo Lɔski ɔmo hyɛ ne din bi asa o hwɛ Spinazzola hwɛ obi ti sɛ Anguissa na ɔno na ɛyɛ Cameroon fo captain so koraa no respect no koraa ni hɔ. Lɔski hwɛ ɔmo anim hɔ. I think sɛ Napoli team n'ankasa deɛ Lɔski nipa a ɔyɛ adwuma no nyinaa yɛ coach a yɛfrɛ no Oh, sɛ yeah. Antonio Conte. Coach ne bɔ adwuma. He's a coach a sɛ onya abotire ma no obetumi adeliver. Oh, yeah. Hwɛ teams a ɛwɔ hɔ, hwɛ Juve, hwɛ Inter, So ɔno hwɛ ankasa AC. deɛ ɔno ankasa sɛ trophies gyeɛ deɛ That's how he is. ɛnyɛ ne den baabi a ɔbɛkɔ biara no ɔbɛma wo trophy. Sɛ ɔma bi wɔ Juve ɛna Inter ɛna Chelsea. Na Hotspurs nko ara na nhwɛ ne mu nti Na ɔde amfa. ɔmpam wo na ɔsan bɛgye bi wɔ Napoli saa da ma ɔmo nti no Lɔski mi ɛsure sɛ Napoli bɛtumi akɔ. Lɔski ɛhwɛ AC kakra. Lɔski AC Na tɔ so yɛnsi fam. AC tɔ so maako maako nkron. Ɔn sɛ AC Milan na mehwɛ mu game this ɛyi a amfa o. AC Milan deɛ nyɛ. Ɛnyɛ. AC lose 3-1. Ɛnyɛ nyɛ nyɛ nyɛ. So Lɔski wɛ this season a Amfa. hwɛ ɔmo antuma bɔ Champions League for Dabi, years back. Dabi dabi dabi. Na ade baako a Lɔski yɛnhwɛ adeɛ wɔ yie, the moment a club bi a wɔso wɔntumi ankɔ Champions League bia no ɛyɛ na players na ɔmo soso wɔn ɔmo taa firi mu. Oh yeah, ɛne deɛ no kura na ɔka no. Serious. Sɛ etim antumi ankɔ Europe a ɛyɛ na players no koraa tɔ koraa yɛ den. Sɛ player no emovi aba ɛnfa wɔn ne club no kɛseɛ yɛ. Ɔde ase. Obiara pɛ Europe akɔ. Nti ɛkɔba sɛ o team no kɔ gyi gu na ntumi ankɔ a ɛyɛ ne bɔ no yɛ den. Sure, ti Lɔski ebebusa sɛ saa players ɛwɔ AC sisi a no ebi mu bɛtɛ Koloski Rafael a wɔn nyɛ nkwadaa nketewa o. Oh yeah. Fine players. Pulisic mo nyɛ bad players. Tiloski na wabɛtɔ so ninth a bɛbusa this form no Losky da bɛn na wɔbɛtumi akɔ wɔn anim akɔgye a trophy. Ɛbɛyɛ den. The last time kɔgye Losky the year 2022. 2022. Ɛnɛ kura no 2 points pɛ kaketɔ bɛkɛ ntagye firi wɔn nsam. Spinazzola mo time. Sorry, Stefano Pioli. Losky since then no AC ba Champions League a ne abo wɔn mu Serie A wɔn ntumi nye. Ɛsɛ coach ɔdɔ wɔn bɛyɛ Conceição wɔn sɛ wɔn apam no nsan so nkɔ. Losky I think sɛ AC deɛ o support AC the same to Arsenal o wɔ adwuma yɛ yie pa. Losky I think sɛ this season deɛ teams na wɔn ntumi anye trophies no, it has been their season. Obi ahwɛ ne yie pa asoma mi kan yɛ serious. Teams na ɛgye bi akyɛ no afi yɛ ayɛ wɔn season. Sɛ in terms of final games aka na ana. Ɔmo a sɛ season wi ankasa. Season wi ankasa has been a entire season season a ɔmo ankasa. kɔ trophy drought. Teams a ɔmo nye bi da ɔmo gye because i Newcastle 70 years. Ɔte ase, Crystal Palace 190 something years. Yeah, nti teams na ɛba ama ɛna okohyia teams no bi a ɛsɛ ɔhwɛ nie sɛ woso daabi. This year abɔ awie City, obi anim sɛ City de sɛ 4-0 5-0 Boloski ehu yɛ Crystal Palace de awo n'ani. It has been the season a wokɔ bɔ ankasa woso maybe wobɛbɔ against sɛ mo bɔ against team a yɛfɛ no sɛ Tottenham. Tottenham. Tottenham so gye bi akyɛ. Chelsea so, Real Betis 1935 mo so wɔ problem. Mm. Tiloski has been a season a ɛyɛ unpredictable. Na this year abɔ awie bayɛ de yagye mo na mo problem. Medase. The big club in the world. Okay, medase. Okay, Bugatti no ma menkɔ Sports MP ɔno ɔno nso ɔmfa yɛn ntoɔ so wie a na yɛate asi fie ne yɛabɛhwɛ efie sisɛm no kakra. Chairman. Oski. Ma yɛntie wei. Ayɛ adwuma no nyinaa fi deɛ ɔbɔ wie no wɔasɛe no. Asɛe no, the big club, the big club in the world. The big club na ɔn deɛ wọn nso ni team ɔ team bla na ɔnso bɛka sɛ o team yɛ big. Big. That's the whole issue. In the Anka world. mi kan yɛ woso deɛ wɔ Atletico Madrid. Fa o deɛ bla na Woso bɛka. yɛ big club, come here, ɔsɛ mi deɛ mi ni team. Bɛɛ ma nso si mi mi ni team. Support La Liga. Ɛ. O support La Liga sɛ. Bɛɛ ma nso deɛ o ni team Losky. sɛ. Nti Oh. yɛbɛkɔ so aka saa. Wuni akoko duro nti o ni team. O ni team. Dabi o, wate deɛ ɔka no, ɔse ɛnam sɛ mene team ti da biara, the big club in the world. Ɛɛ, yɛbɛka no saa. Sɛ yɛnyɛ yɛ. meka Manchester dɛdɛɛdɛ, Manchester bɔbɔ bɔ yi, police ntumi nkye me nso team wɔ hɔ a na nso abɛka wo deɛ. Yes, ɛɛ. Last ma menkɔ Italy. Yɛnkɔ yi. Lɔsi si a ma san ne Matheus Cunha yɛde osi aka ma Wolves no. Oh, okay. Ne confirmation aba. Aba. Oh, oh. Striker. Oh, okay. Nti sɛ deɛ ɔyɛ red. Ɛɛ emu bɛ yɛ dɛ paa. Ɔwɔ koko no bo fufu ntɛm ti red card yɛ yɛn ma prepare for red card. Yɛne no bɛkasa, yɛbɛtu no fo. Ɛɛ ne koko na no yɛ de. Yɛbɛtu no fo. Wobɛte nneɛma Yɛde ase. nɛɛsi fam. Wobɛte nneɛma Yɛbɛyɛ ase. ho adwuma ama no. Bɔbɔ boɔ ɔmo deɛ. Ah, ɔbɛboa. Ɔno bɔɔ ne bɔ. Nam sɛ yɛbɛhyɛ no. Ɛnyɛ abufuo. bɔɔl no po kɛkɛ ohun sɛ coach na Wolves for formation a ɔmo bɔ no, ɔmo nso bɔ three at the back na ɔmo abɔ mfimfini no nnan na ɔmo gye two asupport strikers no. Saa two na ɔmo bɔ no, ɔmo nyɛ ɛɛ ɛɛ out wingers. Ɔmo bɔ Amorim deɛ no bi, ɔmo bɔ no wɔ mfimfini saa role no na ɔno bɔ. Nti the moment ɔbɔ join ne team no, Amorim system no nyɛ foforɔ. Nti ya Nti yɛ ɔno na ɔbɛ lead attack. Fufuo ama no atɔ nkwan mu saa na ɛteɛ. Wobɛyɛ no eight and 10 sɛ ɔbɔ support main striker no and ɔyɛ no wɔ Wolves no. Ɔboɔ no nde no wokɔ Wolves, ɔyɛ key player to the team. Yeah, so far this season, wọ́n check players a wọ́n bɔ bɔ free pole 18 box n'akyi ahyɛ ma goals ɔtɔ so mmiɛnsa. Yes, Lamine Yamal, Kylian Mbappe, Sɛ Matheus Cunha. yɛ yɛn kɛlɛ bɔ. Ah, bɔɔl no wɔ pole n'akyi. Anaasɛ Ɔbɔ shot yɛn akɔto. tie shot. Yɛn tie shot. Akoa Sɛ wei. sɛ position a role na Shot. ɔbɔ no. Yeah, this season wɔahyɛ five goals. Abere bia no Wei deɛ dɛm. ɔno wɔ striker n'akyi. Nti Ɔbɛpa ohia sisi kwan a. ɔbɔ bɔɔl no ɛhu Ɛsɛ sɛ Federico Valverde deɛ ni bi ana Bruno deɛ ni bi. Pae firi akyi. Nti ɔsɛ bɛka Bruno ho. Ɛɛ, ɛna ɛmu ayɛ no. Hey. But yɛn nɛɛsi fam. Nti sɛ ɔjoin ne Bruno na ɔmo mmienu no n'ani bɔ gye saa ade. role na na mo nya striker bi a ne finishing yɛ Me team good ayɛ me dɛ wie yi. Na kyerɛ sɛ ideally mo wɔ three Mafili ewu. attackers. Nti yɛhyɛ mo four koraa, mo bɛtumi ahyɛ five. Ɛnyɛ bad sign a o na sɛ saa na bɔɔl ti sɛ wate aseɛ. Nti ɛni da so wɔ mu. Ɛni da so wɔ mu. Ah, mo ka ne se di ana. Ɛyɛ good sign. Mɛ feel comfortable. Good sign no because of beebi ofi ɛba no, edwuma a wɔn gya ama no. Sɛ edwuma no na Amorim ne pɛ sɛ ne players na wɔn a wɔn wɔ anim no ɛyɛ. Ɛna ɔno no ɔyɛ no dada. Nti ɔno ara ne sɛ Wei deɛ wei deɛ wahyɛ aseɛ ntɛm. Ayɛ sɛ Patrick Dogu deɛ no bi. Afa. Ɛsɛ saa na ɔbɔ no wɔ Lise hɔ. Ɔno deɛ ɔbaeɛ afa. Very good, nti Afa. ɔbaeɛ no ɔni problem, nti ayɛ sɛ gradually Amorim na ɛsɛ. sign players a ɔmo ɛte ne system na ase. Ɔno sisi ano ɔno sɛ ɔde Dogu ba yɛ na nyɛ bad. Because of Dogu role na na ɔbɔ no saa na na ɔno bɔ ɔbɔ akyire no ɔkɔ n'anim na waba and the same role na ɔgya ma no. Ɔwɔ ni yɛde pe players. Sɛ ɔnte sɛ Ten Hag a ɔno ɔbɛboa yɛ no. Na Ten Hag no ɔbɛha yɛ sɛ ɔbɛha. No Lɔski deɛ Ten Hag yɛ no sɛ Ten Hag hwɛ player ɔyɛ good. Sɛ wate aseɛ. Ɔno no woyɛ good a ayɛ sɛ tete Brazil team wonim bɔɔl no bɔ a World Cup no wobɛkɔ bi position no nhyɛ da hia wɔn mo saa na Ten Hag system no teɛ Anthony nim bɔɔl no bɔ yɛmfa Anthony sɛ wate aseɛ ɔno no hwɛ nipa no good good but Amorim no ɛyɛ specific ɔno no ne formation na ɔbɔ no ɔno ara na sɛ ɔwin sɛ ɔlose sɛ deɛ na ɛto no ɔnfa ne ho still no ɔpɛ sɛ ɔyɛ ara na boys no hu adeɛ na ɔkyerɛ wɔn no. Ɛna ade baako a bɛsa aboa koraa sɛ he is a Brazilian striker ɔna ɛbɔ Brazil number 9. Oh saa. Oh. I think sɛ wei no ɛ mi sɛ nipa sɛ nka mi kan bɛt bɛyɛ ne deɛ nti adwuma no yɛ. Ɛyɛ kama paa. Because the moment a bɛbɔ no na yɛbɛfa so de afro to the national team. Ɛsɛ wohwɛ buga yi o. Oh dabi. Na ɔpra wo kɔ so no ɔpra wo bɛfo. Dabi wei ni deɛ wei ni deɛ. Because ɔno ankasa ha no. Sɛ Vinicius wa na Rafinha gyina na sɛ Kuna gyina nan a. Ɛm sɛ. Kuna. Ɛɛ Matheus Kuna yes oh, fine player. Yɛ bɔ dua wɔ inside o yɛ sɛ mo bɛ sɛ no. Ɛbɛ fa coach na waba ne nti ɛbɛ fa. Asɛksi ebu ma bam nti no. Ah dabi coach no. Bɛtɛ deɛ sɛ ɔbɛyɛ ade. Ɛyɛ kura sɛ ɔno kura no ɛbɛ yɛn this season ɛnyɛ bad o. Ɛɛ ɛyɛ Zexi. Zexi nyɛ bad at all ɛnyɛ bad. Zexi ne yɛ ayɛ papa asen Hojila no. Oh yeah yeah yeah. Because Hojila no deɛ control kura no. Ɛɛden. Monte. Bɛ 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 me no Lɔski mo Manchester foɔ san na mo yɛ no deɛ ma mi de bia mi blame mu ne sɛ. Saa strikers na mo de mo bɛ no obiara one season ɔde so ogya na mo de kɔtɔ wɔn mu. Ɛɛ sɛ na mɛka coach no. Atalanta no Hoyland one season pɛ Bologna one season pɛ wɔn so ogya no. Nti na mɛka coach na ɔde ɔde saa players no ba yɛ no. Ten Hag ɔbɔ mo ka brutal. Chelsea deɛ strategy. Mi nua yɛ na fa fa yɛ to aso yɛ na yɛn bɛ fie. Lɔski ɛɛ wokɔ Italy a. Over the weekend na nka ɛsɛ table no sesa. Okay. But surprisingly, Napoli no foɔ ntumi nhyɛ goal no. Ɛna Inter foɔ so ahyɛ 2 goals. Elusi saa 2 goals no nyinaa. In fact, wobɔ against Lazio. Meka kyerɛ sɛ Lazio team no. Ɔmo level no ɛnyɛ Inter level no. But Lazio foɔ ɛwɔ experienced players in the team. Okay. And so who, who lead by 2 goals to nothing. 45th plus 2 minutes until roughly 47th minute na Inter foɔ ahyɛ first goal through Yan Bisek. Dumfries ɛgye second goal aka ho 79th minute. Okay. It was enough for team a wokɔ Italy Italian Serie A no mu no. Ɔmo na ɔmo concede goals ketewa. It was enough for them. But Saturday meka kyerɛ sɛ sɛ wohwɛ Inter team na ever since a yɛ set up Champions League semi final na ɔmo hu sɛ ɔmo ne Barca foɔ na ɔmo ɛbɔbɔ saa semi finals no. Simeone Inzaghi ayɛ sɛ sɛ wohwɛ no critically ne selection ne ne dimi na ɛwɔ bench. Italian Serie A no Scudetto no nhyɛ daa nyɛ so key to him bio. As attention no akɔ Champions League no so. And wayɛ no gradually etumi akɔ final because ohun sɛ ɔne Barca foɔ bɔbɔ semi finals no na ɔstart saa deɛ no. Wayɛ eduru final nti ayɛ sɛ deɛ me start yɛ no ɛyɛ afa ɛsɛ metumi toɔ so aa na me kɔ win Champions League no. Attention na akɔ Champions League no so more than Italian Serie A na ɔmo ɛbɔ no. Ɛsɛ Saturday mo mo probable lineup but on the day no coach no gye almost all the players a ɔmo na ɔmo ɔmo si akan wɔ Champions League no. Bisak bɔyɛ, Acerbi bɔyɛ, Bastoni at the back, Dumfries ne Nicola Barella, Calhanoglu ɛne Mkhitaryan together with Dimarco. Enim hɔ no ɛna ɔdrop Lautaro Martinez na Taremi bɔbɔɔyɛ because Martinez no fitness no ɛyɛ questionable. And so on the day no players na ɛsɛ sɛ ɔuse wɔn mo start no. These are the starters for team a yɛfrɛ no Inter. Ɔmo ano ɔmo kɔ gyina mu ɛbɔɔyɛ but lack of concentration. I was not expecting say game no ɛyɛ abɛwie no Lazio foɔ bɛte ka mmienu no nyinaa and ɔno no ɛyɛ enough evidence sɛ Lɔski. Napoli foɔ bɛgye Scudetto no this particular season. Wɔn bɛgye. Because sɛ nsesa bi wɔ hɔ a, nkyɛn ha na ɛsɛ Inter foɔ ebe lead table no by 2 points. Ɛwɔ sɛ ɔmo win game no a, nka ɔmo bɛ bɛ lead by 1 point. Sɛ wate aseɛ? Yeah. Good. And sɛ saa 1 point no, Inter last game ɔmo bɔbɔ no, ɔmo ne Como na ɔbɔbɔ last game. Inter ne Como. Good. Nti ɔmo tumi akɔ sisa result ɛwɔ Como. Como bɔ home, ɔmo nyɛ strong side a Inter team no hia trophy at all costs a, ɔmo ntumi nkɔhyɛ ɔmo. Ɛna Napoli foɔ atena fie abɔ Cagliari. Cagliari team no ɛnni form, but Cagliari foɔ bɔtumi adisturb Napoli. Napoli. And even if Napoli foɔ ewin ne saa last game na against Cagliari a, nti Inter foɔ equal bɔtumi akɔhyɛ Como na ɔmo agye Serie A na esi wɔn nan so. But on Sunday, Inter foɔ kyerɛ sɛ this particular season, Napoli foɔ na ɔmo bɛgye. 1 point na ɛda ɔmo ntɛm no, ɔno ara na ɔmo gye bɛgye ɛ ɛ Serie A na esi Serie A wɔn no. nan so, because the last game, Napoli bɛhyɛ Cagliari wɔ home, Inter foɔ bɛkɔ akɔhyɛ Como ɛwɔ away, na 1 point no, yɛgye 1 point na decide obi a wagye league no. Lastly, short one on the English Premier League. English Premier League. Ɛhu sɛ Premier League no abɛwie, but Premier League no ankasa no deɛ, ɔregye title no, va title no gye no this particular season no, ɛyɛ so easy for Liverpool. Ɛnsɛ ɔmo agye dada. Good. Ɛhu sɛ sɛ tɔfoɔ no na mo ayɛ de. Ɛdede ntam sɛ Liverpool foɔ na ɔmo bɛgye league no, but deɛ ama league no ayɛ dɛ paa ne sɛ yɛyi Liverpool foɔ fam no a, probably yɛyi Arsenal foɔ fam no, ɔmo aka akyire no ama league no ayɛ so attractive. Two teams a ɛbɛka Liverpool and Arsenal ho no. Ɔmo hia mmiɛnsa. Ɔmo hia three teams. Sɛ ɔmo ne Spain foɔ coefficient no e favour ɔmo because of group stages Champions League na yɛ bɔɔ yɛ no, eight first eight matches no, ɔmo enya favour. Nti ɔmo deɛ, ɔmo wɔ five five, nti ɔmo five no na ɔmo ɛkɔ. So top five no. Good. Nti ɛnyɛ top four, top Dabi, five. Ɛbɛyɛ top five. Ɛna ɔno na ama league no ayɛ interesting. Sɛ wohwɛ Chelsea foɔ win over team a yɛfrɛ no Manchester United a, na celebration no wɔ soro. Wɔn celebrate because ɔmo ahyɛ Manchester United o, nfa na yɛ first time a ɔmo ahyɛ United nie, but ɔmo celebrate because ɔmo hia saa win no. Ɔmo yɛ win no a, Champions League no yɛ guarantee. Sɛ ɔbɛtumi awura mu. Ɛsɛ ɔmo last match no ɛyɛ Chelsea against Nottingham Forest. Forest foɔ no fi third a baaba da far away seventh. Nso sɛ Chelsea anim so well sɛ against Manchester anko yi amu ɔmo a, Nottingham Forest foɔ botumi afrustrate wɔn wɔ home na Champions League na ayɛ den. But they win against Manchester United, obviously. Push wɔn. Good. Chelsea foɔ deɛ, tie biara ne Champions League no ɛyɛ likely sɛ ɔmo bɛ wuro mu. Na lɔski, deɛ tie nie, sɛ wohwɛ table na from Arsenal, Liverpool, Arsenal out, third place Newcastle United, ebesi seventh place Nottingham Forest no, last matches no tumi sesa result ema table no sesa. In fact, eighth place no yɛ Brentford, ɔmo wɔ 55 points. Saa 55 points, ɔmo win kura ɛnsesa, ɔmo ntumi nkɔka top seven no ho. And so from third to ɛyɛ the seventh position no, obiara tumi wuro mu. Ɛna ɔmo wuro mu kɛkɛ o, ɔmo bɛtumi awuro mu ema team City na nde no aka City two matches, because ohia mbɔ no deɛ, nti ɔbɔbɔ Bournemouth ansa waba abɔbɔ ne last match against team a yɛfrɛ no Fulham, na City foɔ awie. Nti City wɔ two, nti City foɔ no, ɔmo da six no, ɔmo na sɛsi ano ɔmo da Europa League no mu. Ɛna team Nottingham Forest ɛbɛda seven, Conference. Nti last round of matches no ebotumi asesa ma Conference foɔ no adrop akɔbɔ Champions League, ɛma Champions League foɔ adrop, because ɛyɛ 66, 66, 65. 1 point pɛ. Nti sɛ wo lose team bi te sɛ Newcastle United, Chelsea, Aston Villa, ɔmo nyinaa wɔ 66. Then wobɛyɛ City a aka no two matches, wobɛyɛ Nottingham Forest a aka no one match. Sɛ teams mmiɛnsa lose na ɔmo ma City ɛne Nottingham Forest kwan ma ɔmo win ɔmo next round of matches a, team Nottingham Forest ebetumi adrop ekowura Champions League mu, na ɔmo mmiɛnsa no baako adrop aba Akɔ Europa. League no yɛ quite Ɛmo interesting ayɛ dɛ. And I think say Ɛmo ayɛ last dɛ round paa. of matches no, yɛbɛ witness a very nice Premier League. Ansa season no abɛwie. Medase pii. Ghana Premier League Match 31 ɛtumi to dwa na ɔtwe yi mu, na ɛnɛ one game nso ɛrekɔ so a yɛde mu nsɛm bɛbrɛ. Na Power Specialist Herbal Hospital Daroma yɛabɔ mu aba so mprɛ mako mako nkono nso hepatitis B, C, A, ɛba no sɛ fatty liver, o prostate enlargement anaasɛ immune system, mebatwɛ ɛyɛ ho adwuma paa. Ne nyinaa sɛ ɛbɛtumi aboa ɛma wo nso wo stomach upset, ɛno ɛyɛ liver air care, anaasɛ mepatwɛ wo liver condition no alias ɛyɛ caretakers. Gyerekɛkye capsules and mixture ɛnso yɛ mɛmɛ duro, ɛboa ɛma bɛrima wo cp esita. Nama no yɛ 0244 54 44 22 na mepatwo afrɛ Yasen Herbal Center. Nduro no ɛwɔ dwama nso Yasen Mehyia. Mepakyɛ ɛbɔn sɛ malaria anaasɛ typhoid, menstrual pains, aduro no ɛna mekamfo de ama wo no. Yɛsan so ɛwɔ Yasen Natural Capsules. Mepakyɛ bɛrima mpom agorɔ wonhyɛ da ɛnyɛ adeɛ, osisi ɛna ɛyɛ wo ya, ɔho nsuo agyina a, Yasen Natural Capsules ɛna mekamfo de ama wo. Na wonya phyto no bi a, ɛno nso yɛ capsules a ɛbɛboa ma gono, syphilis, candidiasis ɛna white ɛtu aseɛ de ama wo. Ɛna co capsules no, mebakyɛ no nso bɔ adwuma, ɛyɛ mebakyɛ ɛyɛ mu tim kooko ɛna sisie ɛho adwuma. Ɛyɛ 0244 72 35 ɛyɛ 41. Active Point Dental Clinic ɛyɛ seɛ ho adwuma. Ɔsɛ no sɛnea tie bia ɔmɛsiesie deɛ ma ntokuro ntokuro ɛna abɛdeda ɔse no ase, ɔse baako atu na ama ɔkasa ho ayɛ den a, mebakyɛw Active Point Dental Clinic ɛbɔ no sɛ a asɛm no ɛserɛ no ɔbɛtumi asere bi. Nama no yɛ 0554 57 17 ɛyɛ 79. Dwenase Nana Dick ɛyɛ filling station yɛbutuo yɛbɔ adwuma. Dawood Herbal Product, Dawood 360 capsules, Dawood ointment, Dawood Herbal Mixture, woka ne mmiɛnsa nyinaa bɔ mu a, ɛyɛ tatahwe, ɛyɛ nipadua no mu adwuma, ɛbɔ adwuma ɛma nipadua no ɛde ne ho firi yadeɛ ahodoɔ nsɛm. Ɛnti yɛnkɔ na yɛnkɔgye bi. Nama no yɛ 0244 88 64 37 na wafrɛ wɔ mo. Divine Hope Herbal Center Daroma, mebakyɛ ɛba no sɛ bɛrima mpɛm agorɔ na wonya adeɛ, osisi okompe ne ho nsuo agyene, ɛyɛ stroke, menstrual pains, ulcer, ne nyinaa no ɛyɛ Divine Hope Herbal Center. Ɛgya no hyew a wankasa ɛna wobɛba. Nama no yɛ 0248 58 46 87. Philomena Fosia Starter, Mary Aka ɛna Kofi Aboagye, Big Family Enterprise ɛnso ɛta akyire. Ɛnɛ awie yi ma yɛn dwumadie no ɛrekɔ so. Television type bia bi wɔ hɔ, fridge, air condition, cylinder, microwaves, blenders ɛne deɛ aka nyinaa. Sɛ hwehwɛ no ase baabi a Farms Filling Station wɔ no a, wɔn ɛrebɔ adwuma wɔ hɔ. Nama no yɛ 0243 92 03 71 na mepatwɔ nso watumi afrɛ. Yɛwɔ fie na sei ɛna table no ɛteɛ, anaasɛ yɛnhwɛ results no. Na results no, Accra Lions ɛhyɛ num ɛma Aduana Stars ɛte mu mmiɛnsa, Asante Kɔtɔkɔ ɛhyɛ nan ɛma Dreams nso ɛtumi ɛte mu baako, Bekum Chelsea anhyɛ bi ɛma Accra Sofok ekotwa mu ka ne baako, na Basake Holy Stars anhyɛ bi ɛna Heart of Lions nso anhyɛ bi. Karela United mmiɛnsa, Medeama 1, Visions FC 2, Young Apostles 0, na Samatex ɛhyɛ 2 ɛma Bechem United ɛti mu nso baako. Mene ɔka sɛ Nations game no nso ɛkɔ so a, mede update no bɛbrɛ wɔ ansa na yɛasɔre so. Baabi ne Gold Stars ɛdi kan, wɔn ɛwɔ 56 points. Deɛ ɔtɔ so mmienu ɛyɛ Nations FC nso ɛwɔ 54. Deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa ɛyɛ Heart of Lions, 54. Deɛ ɔtɔ so nan ɛyɛ Kumasi Asante Kɔtɔkɔ ɛwɔ 54. Na Nations ɛwɔ game a wɔn ɛbɔ, nti yɛhwɛ deɛ ɛbɛkɔ akɔsie. Hearts abɛtɔ so enum, 49. Nsia ɛyɛ Samatex, 48. Nson Medeama, 47. Nwɔtwe Bechem United, 43. Nkono Dreams FC, 43. 10 Berekum Chelsea, 41. 11 Aduana Stars ɛwɔ 41, na 12 ɛyɛ Basake Holy Stars, 37. 13 Young Apostle, 37. 14 Visions FC, 36. 15 ɛyɛ Karela United, 35, ɛna 16 ɛyɛ Accra Lions nso ɛwɔ 35. 17 Legon Cities ɛwɔ 25, ɛna nsuatwerɛfoɔ deɛ wɔn nkan ɛyɛ wɔn ho afiri mu dada, nti ɛno ɛyɛ deɛ firi mu ɛba a yɛde bi ɛma yɛtiefoɔ. Yɛntie after the game nsɛm baako mmienu bi a coaches no nso ɛde tu dwa. Na Kalim Zito egyina mu de ma Kumasi Asante Kɔtɔkɔ ɔhwɛ akyire after the game no ɔse hɛ amanfoɔ dodoɔ no ara ho ne sɛ season no hɛn ɔtoa so a ebetumi aboa ɛna ɔho ne sɛ ɛnyɛ adeɛ a league no akɔ na wieɛ ne gyeɛ no nso no biribiara ebetumi asi Kalim Zito. It's not. Do you know what is going to happen tomorrow? No. I never knew I'm coming to Kotoko. I was just lying down when I had a call. And I was asked to come for the technical director job, not coaching. Unfortunately, my own boy left, so I have to take over till the season ends. So for now, leave me in peace to work and see the end of the league and the knockout. All what I'm praying for is at least we should either go to double, win the double or win one. But I prefer to double. Nobody will see two and say one one. You understand me? So for the position, doesn't matter. What matters now, I'm leading the team. Okay, uh, nsɛntwerɛfoɔ du baabi a mo ha adwene game no a yɛbɔ wie ne deɛ ɛne deɛ yɛn ho nkɔmmɔ yɛbusan sɛ ɔtoa so ɛde ɛma Kumasi Asante Kɔtɔkɔ anaa na ɔsɛ wɔ daabi daabi ɔno no ne dwumadi obɛdi ma team no koraa mpo no wama ase coach by ɔbaa sɛ technical adviser anaasɛ director nti mo de mo nya abɔtrɛ ma no na ɔhwɛ so nyɛ n'adwuma na the opponent no nso yɛ Womford ɛyɛ eh, Diamond ɔno nso gyina mu de ma Dreams FC si na ɔka yɛ. I think, I think it was a very, very good game. We knew beforehand that Kotoko is going to give us a big challenge because they were fighting the, the league. And if you look at the situation and you do a comparative analysis, they were more desirous to win this game, to keep chasing their or to better their chances or aspirations of winning the league. We Nti nsɛm no dɔɔso berɛ no nso kɔ nti maame nkɔ abadwafoɔ no hɔ na yɛnwurawura mu na yɛnhwɛ Ghana Premier League no nso mu ayɛ de papapapapapapa ɛsi ano table no ɛbobɔ so deɛ ɔregye no hwan ɛna ɛgye baabi ne foɔ no ɛbɛtumi agye Nations ɛbɛgye Lions ɛbɛgye Kɔtɔkɔ ɛbɛtumi agye Buga Yeah, let's come on. Ghana Premier League mu ayɛ de paa. Yes. Mu ayɛ de. Eh, this is how I pɛ sɛ eh, anytime biara no. Okay. Ɛwɔ sɛ kɔ ne sɛ yia. Ɛwɔ sɛ ɛtumi yɛ competitive. Let's go sɛ berɛ bi a atwa mu wɔ sɛ yɛdu saa berɛ yi a mhm. na akɔyɛ nsɛm pii. Okay. Nkɔmɔ ahodoɔ abɛtene wɔ akyire no ɛyɛ a na ɛha adwene bɛrɛ ɔsɛ atenkyɛ for now deɛ mɛka sɛ nhyɛɛ no akɔ yie. Ma ma memfa wei ntwam. Mm. Nations ahyɛ baako. Sisi a awɔ awe. Wow. Nti me ne wo kasa yi sei na table no kɔwie sei di a Nations abɛdi kan 57 points. Bibiani Good Star 56. 56. Italy deɛ ne bi a. Yeah, yeah. Ade ade si abɔ awie. Ade si abɔ awie. Lɔski league ne deɛ meyɛ sure sɛ ɛbɛkɔ ɛ club a wɔn yɛ unknown so. Maybe Bibiani Good Stars and Nations baako bɛgye. Mm. Deɛ ɛkɔ ne deɛ because edu saa bere yi a wohwɛ players a ekuta Nations a mahwɛ mu kakra. Okay. Ketewa bi anim saa o. Legon season so wɔn awe. Wɔn na ɛda ase ha no. Oh yeah yeah yeah. Wɔn awe nti wɔn deɛ sɛbi wɔbɔ no koraa na ɔnte hwee. Lɔski yɛ league no. Ah, big chance bi aba. Oh, ne yɛ sɛ yɛ ti a na mo de bi ka ho. Legon City nya big chance. Wɔn ha atwe bi kɔtɔkɔ bere a na Legon City team ne nkɔ yie no. Okay. Ɔn sɛ saa bere no mu a na wɔn hyɛ kɔtɔkɔ na wɔn san so baa biem. Efiri hɔ asɛ fɔm na san so atepe. Wɔn sɛ this season wɔn akyɛnji three uh, coaches. Oh yeah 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 yeah. Baako si dwane yɛ ɔkyampɔn so dwane. Ɔkyampɔn kɔ yi. Nti wotum sɛ ɔmu yɛ adwuma pa ne nyinaa mu lɔski adeɛ no mfae adeɛ no mfae lɔski yɛ league no mu ayɛ anika emu ayɛ dɛ emu ayɛ dɛ paa sei a ne yɛhwehwɛ no for now yɛn ti referees problems bi ase. Yes. Referees ɔn sɛ sɛ ɔbɛhwɛ abere bi atwam saa abere yi. Mm, Legon City sate. Ɔmo ate. Ti ayɛ one one. Ah, sisi abɔ bɛyɛ 43 minutes. Ah, ayɛ one one. Ɛɛ adwuma no mu ɛden. Nti as it stands now sɛ bɛkɔ sɛ this is bɛkɔ 55. Ɛɛ. Na ebi ɛde go star 56. 56. Sɛ kowie se yɛ adeɛ a. Amanfoɔ no asi fam sɛ Kɔtɔkɔ sɛ 54. Yes. Aka obiara three matches. Yes, Heart of Lions 54. Ade no mu ɛmu ɛmu ayɛ dɛ. Mbɔ ɛde mi yɛ sure sɛ wa ɔbɛ step kakra bi deɛ. So far deɛ sɛ obi ayere ne ho ayɛ efie. Ɛhɛn wonya fie kakra na akɔ kɔbɔ draw away a na akɔ anim. Lɔski, yɛhwɛ Kɔtɔkɔ game ne Hearts deɛ no mu kakra. Lɔski, ɛno am sɛ Hearts bɔ ɔmɔden o. Wɔn yɛ adeɛ. Hearts bɔ mmɔden paa. Sɛ Hearts deɛ tumi bekum Chelsea foɔ paa. Yes, since a Ouattara baeɛ. Yes. De biara Hearts bɛhyia bekum Chelsea sɛ ɔbɔ wɔ away sɛ ɔbɔ home. Lɔski, for about bɛyɛ 15 good years nie. Hearts bekum Chelsea ntumi Hearts. Na Lɔski, ade baako a mɛsɛ Hearts foɔ hyɛ ne nso ne sɛ. Lɔski, ɔmu a na ayɛ na ɔmu brɛ. Hwɛ, wo check teams a akɔ away akɔ away abɔ bra pa, Hearts ka ho bi. Oh yeah. Efie no. Efie no, that's the problem. Efie no, menim sɛ na mo nhyɛ da ni wɔn ankasa venue a na wɔn si akan de sɛ bi Accra Sports Stadium, yɛnim sɛ Hearts of Oak ɛhɔ na de bi wɔn si wɔn akan no. Ɛno nso maybe ka ho ana? Ɛno nso bɛtumi aba mu because Lɔski, mehwɛ mu no, clubs a ɛnya more points wɔ away. Nations ɛwɔ 24, Hearts ɛyɛ 24. Nations ɛnya more points wɔ away. Hearts 24, Nations 24. A wɔn bɔ mmɔden wɔ away ti na Nations akɔbɔ draw abɔnten no. Bɛrɛ sɛ wohwɛ fie a, teams a ne mmɔde bɔ so ani wɔ fie no, Hearts tɔ so 15, 25 points. Ah, ɔbɔ home no. Oh yes. Nkɔ yie. Nkɔ yie. Second team, 16 ɛyɛ Karela, 23 points. Ɛna Legon City 17. Ti teams a wɔn nya adeɛ wɔ fie pa, Hearts ka ho bi. Ti gɔnim Hearts tumi win ne wɔ fie ɛna otumi kɔ bɔ mmɔden wɔ away a. Kanyi baabi ɔda nie. Seriously. Ti Lɔski, ati sɛ Hearts fo na na ɛdisi fo mu ɛnɛ ɔmu struggle. Na ati sɛ Lɔski nura ɛnyɛ news kɛseɛ bi asa because wohwɛ the intelligence a Lɔski Mawuli ɔde bɔɔl kɔto atɛmu a. Tim sɛ Lɔski boys no yɛ motivate wɔn a ɛbɛboa yie. Next season wɔn yɛ adeɛ. Kudos to Benjamin Asare. He has been a saviour for us folk. Saves a, yeah. Ɔno mu da paa. Seriously, saves a ɔyɛ Lɔski. Na no ɔgye. Nya asɛm ketewa. Lɔski, ɔno Kɔtɔkɔdeɛ no. Ɛyi, wɔn hyɛ bi akyɛ. The last time wosɛ Kɔtɔkɔ hyɛ four was against Namoro ɛwɔ Adekɔgya akyi. Ɛno kɔ friendly game. Friendly game. Ɛna wɔn hyɛ four. Since then. Ɛno na wɔn hyɛ four na FA Cup na coach ne hwɛ sɛ nkɔmɔ etimi de awura mu. Ɛhɛn, wɔn kɔ hyɛ one. Akɔhyɛ more goals no. Yes. Ɔmo wie na ɔmo bɔɔ bekum Chelsea no. Na ɔmo hyɛ ɔmo 1-0 no. Tina coach nim sɛ bi a ka four yi deɛ. Kɛ ɛtoa so bekum Chelsea adeɛ na nfa. Lɔski, mehu ni sɛ Karim Zito. O de o o deɛ ne kasa no onya abotire. Na adwuma no bɛ pay ne back. Na adwuma no ankasa a wɔyɛ no, ɔbɛwie season no. Mpanimfoɔ bɛ Supporters kɔn ma. naa na bɛ campaign di ama That's the no. whole issue. Cause ɛnu akɔtɔkɔ game wɔn bɔ, Lɔski, to the improvement aba. Kɔnpɔ kukura ase na ɔsɛ nkɔsɛ more goals. Lɔski, look, ahwɛ Benjamin, ɛnu ahwɛ obi ti sɛ Kamara. Kamara. Lɔski, it's a competition. Ɛnu o player ɔda ɔpɔ mu sɛ Kwame Fɛdi Kasaro nam akyire ɔbɔ mpa yɛ asa akɔ ebe fana gaya ɔne sɔkò de. Lɔski, that's been like a competition. Reserve player bi adeɛ ne tɛm biara no. Saa Ne mpa mpa yɛ yɛ ɔbɔ abɔ ano sɛ obi bɛ pira na ɔbɛhyɛ Lɔski, n'anan. yɛnyɛ obi ti sɛ an improved player sɛ ɔma bɔ mu. Lɔski, obi a ɔbɔ mmɔden sɛ ɔbɛnya starting lineup mu de awura. Lɔski, Kɔtɔkɔ mu ayɛ dɛ. Ade baako a mehwɛ kakra na ɛha Kɔtɔkɔ ne sɛ transition, sɛ bɔɔl no yɛhyɛ ase firi akyire de bɔ akɔ anim a, yɛ ne delay kakra, but Lɔski no quick na ɔma duru ɔtɛrɛ mɛka Ne sɛ speed game na fɔ na mo yɛ pass pass yɛ kyɛ, but for now wobɛhu a na ɛdu yɛ box pepa pepa. Pepa na adeɛ ne kɔ. Pepa, okay. Ti Lɔski no akɔ ampoko anya bi, Abɛtamo anya bi wata sɛ ɛnɛ Fernandino so anya ɛkyɛ. Lɔski, attack sɛ ɔmo gya Kɔtɔkɔ anim hɔ nyinaa no, ɛno obi anya ne goal. Lɔski, ɛkyerɛ sɛ this season no has been a competitive season de ma Kɔtɔkɔ team no. Yɛ mo ɔmo aba so. Football deɛ, Lɔski, sometimes no sɛ okɔ goal dra na ntumi hyɛ mo goals a, ɛna supporters na aba mo bu. Hwɛ, wei nye obi na ebetua supporters no bi aka o. O deɛ, next game wobɛhu deɛ ebesi. Next game no Biribiara bɛyɛ supporters no kama. bɛba more because ɔmo mu more goals ɛni gye abɔ obi ajubilate. Bɛsɛ wei ɛnyɛ announcement biara ne ɛbɛyɛ. Ɛnyɛ jingle Ɛyɛ sɛ biara. yaa na Ɔmo abɛte supporters score line na ɔmo abɛba ebefi sɛ akɔ Kumasi due to performance Lɔski Kɔtɔkɔfɔ bɛda n'adi. Kwame Asare on Facebook. Ɔse, "Losky, I'm watching you live from Wa. From Del Piero, me ankasa me classmate." Oh, okay. Oh, senior high school. Del Piero, Tufu Plus so senior high school. So senior, mekyia wɔ awie yi Mekyia no paa. paa. From Wa na ɔ monitor show ne free. Wa. Ti ma yɛnkyia wo. Ɛna Dada Osikani, ɔse, "Kudos to you all, Losky and your crew," from Akomadan. Ɛna ɔno nso de aba. Senior, Lɔski. Fa bi sɔ so na yɛne atiefoɔ no nso nwie ne yɛnkɔ. Boga peke Nations ne Gold Stars sɛ ɛyɛ likely sɛ ɔmo na ɔmo bɛgye. eh, Premier League no. Mm. Me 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 hu Gold Stars ne me hu eh, Nations ne Heart of Lions sɛ ɔmo mu baako bɛgye. Sɛ Gold Stars foɔ ne Asante Kɔtɔkɔ ɛwɔ match. Mm. Sɛ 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 wehu saa oh, match. Yeah, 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 yeah. Saa match eh, no. Eh, Good. Saa match no. Ɛyɛ ɛyɛ so important sɛ. Ɛno bɛtumi decide anaa? Exactly. Wonim, Nations foɔ saa da no result a Nations bɛnya, Heart of Lion result na ɛbɛnya no, ɛwɔ influence ɛwɔ result a Kumasi Asante Kɔtɔkɔ ne eh, Gold eh, eh, Bieni Gold Stars foɔ ɛdeɛ no so. Sɛ Kɔtɔkɔfoɔ kɔ sɛ yɛ so yɛ pa league te sɛ deɛ sɛsi a wobisa Kalim Zito asɛm bi, ɔse, "I want to win double for Kumasi Asante Kɔtɔkɔ." Sɛsi a wobisa no asɛm, ɔnyi ano. Asɛm a ɔgye yi wɔ ano sɛ, "I am concentrating on the job," adwuma no na m'adwene wɔ so, mpɛ sɛ megye double ma Kumasi Asante Kɔtɔkɔ. Nti sɛ ɔyɛ saa gye kɔpie mu wɔ Bibiani a, ɛhu sɛ Bibiani ne Kumasi ɛyɛ ɔmo distance ne saa nyɛmbɛnyɛmba no efavour Asante Kɔtɔkɔ. Ɛnhyɛ da nyɛ ɛnyɛ away saa. Sɛ wate aseɛ, ɛyɛ sɛ Kɔtɔkɔ ne Hearts so kɔbɔ bɔɔl wei wɔ baabi deɛ etie bia no, supporters no wɔ hɔ twɛn wɔn dada. Nso sɛ wɔn gye saa mentality no kɔ a, wɔn bɔ push Gold Stars foɔ to the wall. Sɛ game no ɛ ɛnde baako win ne saa game no a, then automatically baako efiri league no ne gye mu completely. Nti Kɔtɔkɔfoɔ win a, Gold Stars foɔ ni chance bio, because that very day Nations foɔ ne Heart of Lion foɔ baako bɛ fight yɛn result papa. Sɛ Kɔtɔkɔfoɔ lose game no a, ɔmo nka ho bio. Gold Stars foɔ gyina mu. Sɛ ɔmo mmienu bɔ draw a, especially sɛ wohwɛ table no a, numbers na ɛwɔ hɔ no, sɛ ɔmo mmienu bɔ draw on the day na sɛ Heart of Lion ne Nations ewin ne ɔmo matches na ɔno ano no, ɔmo mmienu nyina ɔmo adrop. Nso pɛ pɛ mímí permutation no, mehu sɛ Nations foɔ ɛne Heart of Lion ɛwɔ chance, because Heart of Lion foɔ decide sɛ ɔmo bɔ competitive game a, wotumi sɛ boys no ɛnim bɔɔl no bɔ. Deɛ aka no yɛ mentality sɛ yɛsɔ Heart of Lion no yɛyɛ yɛbɛgye ɔmo yɛ ɔno a, ɛbɛyɛ deɛ ama Kɔtɔkɔ ne Gold Stars yie paa. In fact, table no yɛn hu no saa no, yɛn hu because of table ket etumi ahwɛ ma yɛ adorɔ. Ɛnyɛ saa nka yɛn mmɔ match a, saa asɛm wɔ edebi amaka, yɛn mmɔ match, yɛn mɛ 3 points. So Gold Stars foɔ good abɛda soro because ɔmo ammɔ match no, yɛn ama ɔmo 3 points, but ɔmo bɔ yɛ a, nkyɛn ebi kura result no ɛyɛ different. Sɛ ɛnyɛ ɔmo nko ara na yɛama wɔn bi. Nti afɛte ɔmo abɔ two matches with Nsoatreman sɛ debi ama good debi amekyerɛ sɛ obiara Nsoatreman agye 3 points ɛwɔ no hɔ no, wɔ lose ɛwɔ table wei yɛ yɛ adorɔ wei, but saa na ɔmo pa no. Lɔski Hearts of Oak foɔ osi wei nyinaa ne yɛ keka bɔ mu a, yɛsi coach ne nyɛ adeɛ na ɛyɛ nkɔfoɔ nte aseɛ no. Ɛyɛ Hearts of Oak foɔ o na sɛ coach ne ɔyɛ coach. Saa obi a ɔno ɔkɔ Brekum. No. Ɛhwi Brekum foɔ. Tie, wakɔ Brekum na ɔkɔ Brekum no, wɔn win one. Nso Hearts foɔ this time 10 matches unbeaten against Brekum Chelsea. Ɔmo tie o, ɛyɛ 10 matches unbeaten against Brekum Chelsea. Which means Hearts foɔ tumi Brekum Chelsea dada. The only new thing ɔmo ayɛ no sɛ Brekum Chelsea abɔ 10 matches ɛwɔ Golden City Park na ɔmo lose yɛ Hearts akɔhyɛ wɔn. Na the same Hearts of Oak na wakɔhyɛ Brekum Chelsea ebreak saa unbeaten record no. Ɔba bɔbɔ ɛwɔ beebi a yɛfrɛ no ɔno ano home, Hearts ngye 3 point. It means within the team no, team no nni consistency o, form no nni hɔ o. But ɔmo kɔ away a, ne yɛ aka kyerɛ ɔmo sɛ wei yɛ obi home, nti wɔn anyere wɔn ho ɔmo bɛhyɛ han. That is it. Ɔmo nni technical team ya. In fact, ɔmo nyɛ biribiara technically a yɛgyegye 3 points. Ɛyɛ so simple. Ayɛ sɛ yɛabɔboɔ nkɔfoɔ ano wɔ community mu na yɛkɔbɔ match wɔ obi kurom. Obi kurom deɛ, yɛanyere yɛn ho a, ɔmo bɛhyɛ han. That's all. Nyɛ saa deɛ a, nkyɛ wotumi kɔ break obi 10 matches unbeaten, but wo next match no a wawo home a wo supporters ban na akɔgye egu. Na wa agye egu. Inconsistency. Mmoa. Asante Kɔtɔkɔ deɛ, wei deɛ ma nsusu. In fact, mehwɛ score line no, mesan kɔhwɛ ne bio. Ntaadeɛ a megye hu sɛ ɔmo na ɔmo hyɛ yɛ ɔmo logo no, team logo no. Edin nankasa koraa deɛ, mangye ndi. Ba wanhwɛ performance na ɔmo da ne di no? Performance deɛ, ɔmo da na edi sɛn koraa, ɛhyɛ no deɛ, four deɛ, Losky. Ɛyɛ surprise nso players no ne fa Zito course ne. Ɔmo ayɛ adeɛ because four deɛ, nka yɛ nsusu Kɔtɔkɔ. Ayɛ, ɔmo ayɛ adeɛ one. Meda ase. Yɛfa course no na yɛtumi akɔ yɛnim. Number no yɛ 0536 30 40 72, 0536 30 40 72. Nya kwanya ɛbɔ wuram a, yɛbɛfa wo na wo nso woatumi abɔ awuram. 0536 30 40 72. Ghana Premier League ɛmu ayɛ dɛdɛdɛdɛdɛdɛdɛ san so, ɛna awuram awɔ amanɔne a nsɛm pii ɛna awie yɛtumi ayɛ ho adwuma a ɛwɔ dwumadie yi so. Na yɛnhwɛ matches no hɛn. Wɔn a wɔpɛ league n'agye no, wɔn matches no ano ayɛ den paa. Hey, I need emergency. Okay, na se de teɛ Asante, yɛnhwɛ Godi Gold Stars. Yes, Gold Stars ɛbɛbɔ Asante Kotoko. Three matches no, Bekum Chelsea ɛna Accra Lions. Wɔn three matches aka no. Na Nations nso ɛbɛbɔ Samatex, na wɔn abɔ Basake Holy Stars, na wɔn abɔ Heart of Lions. Na yɛhwɛ Heart of Lions a, wɔn nso ɛbɛbɔ Young Apostle, Bechem United ɛna Nations FC. Ɛna Asante Kotoko bɛbɔ Gold Stars, Medeama and the Visions FC. Hey, okay, ɛnti so far wei ɛyɛ matches a ama wɔn pɛ league n'agye top four foɔ no. Sei ɛna wɔn matches aka no ɛteɛ. Na ade no, Kofi, yɛn fa. Ah, okay, o deɛ, yɛ yɛntra baako no nso nhwɛ. Baako no nso yɛ 0322, 0322 29 63 42. Okay, ah, deɛ ayɛ ana ayɛ nti yɛ nyina yɛnsɔre so. Ma yɛnsɔre so, momfa nkyɛ yɛnyɛ yɛ nea wei na yɛde di dwuma no na akɔyɛ biribi wɔ kakra. Yɛbrɛ no aso nti afei yɛboa yɛn ho no, yɛtumi asi fam na kot ɛti kɛseɛ ɛna wɔasie miam, wɔlɛsie miam afa no sɛ teten.